Onua, yɛse awareɛ wɔ hɔ yi ne kwan ware paa nti wokɔ awareɛ nso a ne saa mu nti no wabisa na wahu sɛ ɔbɛyɛ a wobɛware no ɔyɛ nipa papa de ma wo a na woyɛ sɛ wo pepere pepere wo ho wɔ awareɛ mu a sei na ɛbɛtoɔ. Ebi ato ɛyɛ papa bi a ɔka ho asɛm wɔ ayɛnkonko teɛ ɛne abayewa bi nso a ne papa pɛ ne step mother no na ɔne no te Na ne nyinaa mu no, ɔse abaayewa no pɛ sɛ ɔne ne ne papa no nda ama yisi de abaayewa no adwane afi fie. Yɛn nso yɛnkɔ nkotie mu nsɛm ɛ. Ɛne ab maame bi nso a ɔno nso yɛse benkum dware nifa na nifa nso dware benkum. Ɔde ne sika twitwiridie aboa ne fiancee, ɛnyɛ ne ne husband mpo, ne fiancee ama akyire no ɛno nso mu nsɛm akɔ akɔyɛ bebree. Ne yɛnkɔ nkotie ne nyinaa mu nsɛm mmra yɛba nso a yɛbɛsan akyerɛ yɛn adwene wɔ akyire. Ama. Wo din paa de sɛn? Mpakyɛw me din ane Kwame Dua no. Dua naa ne wo din? Mpakyɛw. Edin a yɛde too woɔ. Edin a yɛde too Yɛ a obi de nim woɔ. Mpakyɛw obi anim Dwaben yɛfrɛ wo sɛn? Dwaben, edin a wobɔ obi a bɛhu me Aban, Abandenden Kalakuta. Aban ne din no. Abandenden Kalakuta. Aha. Wo se Abandenden ne dɛn? Kalakuta. Abandenden Kalakuta. Mpakyɛw. Edin a yɛde nim wo Dwaben no no. Mpakyɛw. Sɛ moate. Motes but eh, Kwame Dua ne wo din. Mpakyɛ no ne me din. Na Kwame wadaworo ma eh, Dwaben hɔ na afiri anaa? Mpakyɛ hɔ na mefiri. Wofiri Dwaben. Mpakyɛ. Dwabeni mapa. Mpakyɛ. Nokwasɛm. Na sɛ woyɛ Asanteni prɛko pɛ. Ɛdeɛ na ade firi hɔ awia yi ɛde aba. Ama mpakyɛ deɛ mede firi hɔ baeɛ deɛ ɛyɛ bɔkɔɔ nanso nyɛ bɔkɔɔ saa. Ɔbaa bi abu me kwasea mprenu. Ɛnam ɔnana so na mehuu no. Ɛna mekɔhuu ɔbaa yi. Ɛna ɔmaa me sɛ memmra fie. Na me mennyina afikyire mmɔ nkɔntene, na mese mɛba. Enti mekɔɔ fie kɔhuu ɔbaa yi maame. Mehuu no ara na ɔse, Krakye, mahu de mahu sɛ wobɛtumi ahwɛ me ba no. Na me ba no, mehu sɛ 50 cedi ne sika bi kurakura no saa, but wobaa ne kwan mu no, mahu sɛ ɔbɛba 100 cedi ne ayi kurakura no. Nti krakye bɔ mmɔden na bɛyɛ no ho adeɛ. Na ɛyɛ 2021 no. Na mese, maame, waka mate na menni sika. Nti maba yi ne m'akyi na ɔmoa me adwuma kakra. Me nso menoa nsa, meyɛ nsa adwuma. Nsa bɛn a? Apɛtɛsi. Ɛna wonoa? Mpakyɛw. Yoo. Ɛna mese wɔnni m'akyi na ɔmoaboa me kakra na menya sika mayɛ ne ho ade. Maame se daabi, ka bɛrima mfiri Takoradi bɛyɛ ne ho adeɛ de no akɔ. Na ɛhɔ no kwan no wa. Meyɛ dwabeni ba deɛ, menni sika koraa mepɛ bosea kakra ɔbɛte me so. Nnoɔma bi wɔ hɔ ɔbɛyiyi me so deɛ menya no na mese mate. Nti wei na mekɔɛ sɛ anyɛ hwee koraa me sika ɛda me hɔ no mɛkɔ akɔhwɛ. Sika a ɛwɔ hɔ nom. Nti mehwɛɛ me sika no na kyerɛ sɛ ɛnso. Ɛna meka sɛ maame menni sika nti nka ma no nya feda. Ɔse daabi nkurɔfoɔ bɛsɛe me ne me ba no akyerɛ wo. Nti hɔ no m'adwene yɛ me nyinaa na ma mpakyɛ na hɔ no so na asɛ mehu me ho sɛ asɛ hɔ no mayɛ mmerɛmmerɛmmerɛ mm. ama ɔm dɔm bɛka bia na metie. Maame yi sɛ menkɔpɛ bose 100 million fa mɛyɛ ne ba ho adeɛ. Mm. Na sɛ maame 100 million deɛ ɔba yi deɛ ɔne ne wo kane no koraa adɛn na nka wampɛ 100 million na me na wabɛpɛ 100 wɔ me hɔ. Ɔse o, obi ayɛ wɔkye man wɔ baabi ɛtɔn kahuro deɛ, ɛyɛ daa wopɛ bosea papa no bɛma, ɛnam sɛ daabi. Na mewie na ɔba no ammoa me, ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔbɛyɛ wie no, na wafiri asu kɔɔ ho. Nti mpakyɛw deɛ mewɔ kakra wɔ hɔ. Nti mekɔpɛ 30 million asɔ so, na ɔse okay. Na ɛbɛso, na mese mama, ebia ɛnso, sɛ ɛnso a mɛgya afeda no mayɛ. Na ɔse saa deɛ a, ɛnneɛ mehwɛ nnoɔma bi na mayiyi wo so. Me nso mehuu girl no a me ne no tenaeɛ no, month biara mema no 2 million. Ɛda Bosome biara. Bosome biara mede ma no firii sɛ ɔmfa bi ɔmfa ntotɔ ntoma ngu hɔ sɛ mekɔyɛ ne ho adeɛ na sika no hyɛ ɔto a. Ɛna mesan wɔ abɛfuo kakra nti mekɔnu abɛ no a ɛno nso mese gye 2 million. Ɛna nsa no a menoanoa no ɛno nso mewie a mese gye grawa baako sika. Wɔ berɛ a na wonwaree no. Mpakyɛw menwaree no no. Ɛna wode wei nyinaa ma no. Mede wei nyinaa ma no. Oh. Ɛna meyɛ saa deɛ ma no sɛdeɛ ɔmfa ntotɔ ne ho nnoɔma. Nti ɔhu kyɛnsee wei a oh mahu wei yɛse 1.5 yɛse sei ne nyinaa na mede mirika na meyɛ. Meyɛ saa nnoɔma no nyinaa berɛ a menyɛ ne ho adeɛ. Nti afei. Na wodɔ ɔbaa no? Na medɔ no. Oh. Ɛna agya mekɔ ɛɛ meka kyerɛ maame sɛ maame afei de mawie biribiara nti sika no nie ebi a ekura me a biribi de ɛɛ ne ho bɛbom. Ɛna mede 30 million no maa maame no. Ɔsɛ abusua sika 2 million, maame sika 5 million, papa deɛ 5 million, abadwafoɔ 2 million. Ɛna nkontafoɔ 2 million nti ɛkɔyɛ 16 million. Deɛ ɛkaeɛ mu sika no ho adeade nyinaa mede ma ne ba no sɛ ɔmo ayɛ kuu atia me na menim. Kakra a ɔsɛ fa wei bra fa wei bra mama maame sika a wɔgyeeɛ no ɔka kyerɛ me sɛ memfɛ ma no anim anim yi na ɔmfɛ ntotɔ nnoɔma ɛna maa mede 30 million no kɔmaa no hmm. na ɔmfɛ ntotɔ nnoɔma mmoa ne ba no nti duru hɔ a mempɛ 1 million menyɛ no 5 5 cedi na memfɛ nhyim na mesɛ ma adeɛ a wɔka yi Nkurɔfoɔ aka ho nsɛm akyerɛ me nti na anka metu ahyɛ da no, na mmom wo ne wo ba yi, nsɛm a mate no, ama mayɛ basaa. Mm. Na ɔsɛ o, mekyerɛ wo adeɛ, mepɛ w'asɛm paa, maame ntoma. mede akyɛ wo ne ne mpaboa, mede akyɛ wo. Papa ntoma ne ne mpaboa, mede akyɛ wo. Me kunu a ɔte hɔ yi, ɔnni ho asɛm ka, me na mewoo me ba na mede no kɔwaree no. Ɛna ɔse, ɔbaa no deɛ, ɛwom sɛ wama sika sɛ ɔmfa ntotɔ ntoma ne ho adeade, na mmom saa wiem no deɛ mede akyɛ wo. Mowie no akyire yi wonya sika a, woaba abɛtua. Na mese, oh, asɛm a aka yi deɛ, nka woaka asɛm dɛ deɛ. Sɛ ɛnyɛ fidie bi na moasum me deɛ a, ɛhɔ a na ɛnneɛ medi ammirika na meyɛ ɔbaa yi ho adeɛ, efie ne asɔredan mu. Sɔfoɔ a ɔhyira soɔ. Ayi, sɔfoɔ no baa fie bɛhwɛɛ bi. Yɛsan kɔ asɔredan mu, sɔfoɔ no hyiraa so kama. Afei yɛawie me ne ɔbaa yi tua maa me. Afei deɛ, ɔbɛyɛ hulasim kɔɔ ho. Yɛnkɔgya m'adwuma a, menkɔ. Ɔbaa kama sei, mahyɛ me kawa. Ɛna mesɛ saa de ma mepɛ sika ma no di dwa. Ɛmo ne anwa ne sardine. Ɔso ɔyɛ kama. Ɛn, ɔbaa kama yɛahyɛ me kawa sei. Si de hoo dwa me, ɔna ne ho ɔfɛ. Saa na ɔbaa no ka kyerɛ wo. Ɔbaa no afei deɛ wawaa no no. Na mesɛ ah, na deɛ na woyɛ yi? Mekɔɔ maame hɔ, maame. Mepatwo wo, ɔbaa no wɔte sɛn? Wo yere no wɔte sɛn? Oh, ne tenten koraa me me wakyɛn no. Ne mu do daabi a ne ne bɛka. Wɔbɛyɛ sɛ me a. Daabi wɔn nu ne tenten nu. Ne tenten nu me. Ne kɛseɛ ne mu tia. Ne kɛseɛ. Wɔn nso ne kɛseɛ kura nu. Enuru me. Ɔsɛ ɔbaa kokorowa paa. Wɔyɛ korokorowa. Ɔwɔ toɔ. Ɛtoɔ de ɔwɔ kakra deɛ. Ɔwɔ kakra. Ɛna yɛ nnɛ. Ɛtoɔ no mu odu. Na nantuo no ɛ. Nantuo no ɛyɛ kakra sɛ ɛnhyɛ ɛtoɔ nyɛ kɛseɛ saa nso ɛyɛ normal one. Normal ɛnna yɛ. Wate aseɛ. Na nofoɔ no ɛ. Nofoɔ no deɛ. Ne koko so mu odu kakra. Ɛyɛ deɛ. Ɛyɛ. Ɛyɛ. Ne nyinaa yɛ normal. Normal. Ɛnhyɛ Deɛ da wopɛ no bia. Ɛnyɛ kɛseɛ mmoro so. Saa na me wopɛ biribi saa. Mpakyɛ. Awurade. Kwame Dua. Na sɛ wo wohyɛ da hwɛ wo spec. Ɛna akɔfa yɛ. Ɛna awo a ne wie yɛ. Wɔse hwɛ skin na ekuta me. Wei yɛ afuom skin. Ɛna ɔbaa no ka kyerɛ wo. Wɔyɛ kɔkɔɔ anaa tuntum? Wɔyɛ kɔkɔɔ. Asɛm no asa. Wɔsan yɛ ɔbaa kɔkɔɔ mm. sɛ me a mete ha yi na yɛ nnɛ ɛgya dɛm. Na n'anim deɛ yɛ ntadwaa sɛ me anaa? Mm, n'anim deɛ te sɛ wa. Saa ɛna ne ho fɛ. Awurade nyame. Nti na wɔsi de ho dwa bɛn ɔna ne ho fɛ. De ho dwa bɛn. Ɔsɛ ɔnam mmarima no sere kasa. Ɛna wohwehwɛ mu na akɔfa ɔbaa ne ho fɛ ne ho akɔnɔ. Sɛ ɛnam wɔn anan so na mehuu no. Eti wowaree no wieeɛ no, ɛna wɔ sɛ wohwɛ no a wɔ safuo mu. Ɛɛ wɔ nsafuo. Na sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛn? Kyerɛ sɛ ɛnyɛ me class no no. Ɛnde ɔkan ɔsɛ na wo class ne me. Wurade. Ɛnam sɛ nyɛ me class no wo a. Ɛduru baabi a nneɛma di adane. Emu ɔyea. Wobɛhu bɛrima bu a ne ho nyɛ fɛ nso na ne yere ho fɛ. Bɛrima bu a ne ho fɛ ne yere nso nyɛ fɛ nti nneɛma di adane. Hey! Wɔsɛ nyɛ wɔ class no no. Nyɛ me class no no. Class no mu deɛ hene a. Sɛ ahoɔfɛ mu kyɛ me deɛ me ho ɔtan. Mm. Wo ne ne twe mpena dii sɛ ansa na awa. Mama deɛ ɔmu naa ne sɛ yɛantwe mpena nkyɛ. Na nneɛma bi keka nneɛma bi na ɛma wei nyinaa baeɛ. Secret ne pie na ɛno sɛ ɛduru hɔ na wobu sɛ a mɛyi ano wɔ hɔ. Ɛduru hɔ a wode nyaboterɛ nyaboterɛ na wɔbaa kokorowa saa no ɛna ɔtumi si ba mo boro woɔ. Mama sotorɔ deɛ ɔbɔɔ me bi. Mewɔ danseni wɔ hɔnom. Ɔbɔɔ me sotorɔ nnan, na yɛka kyerɛɛ me sɛ wɔasum me afidie. Ɔno ara koraa ka kyerɛɛ me sɛ, sɛ metere me nsa bɔ ne bi a, ɔde me bɛtwitwi fam. Asɛ wopepere wo ho. Yo. Nya aboterɛ paa. Ɔbaa bɛsi a wawaa no. Wabɔ w'asom sotorɔ nnan. Saa tam no deɛ ne wagyaa me ɛna wɔsan bɛpa me kyɛw na me sɛ mempɛ no bio. Na me me deɛ a me ne no gyaeɛ no makɔpa ne kyɛw. Nti ɔnkɔ. Me deɛ no ɔyɛ o ɔnyɛ o mɛfa no saa nti ɔnkɔ. Ɛna ɔse nti hɔ no ne anya accident ɛna ama me se atutu no. Ɛna ɔno nso n'ani ase no ayɛ sei. N'ani ase ayɛ sɛn? Ayɛ sei. Ɛm sɛ zoom sɛdeɛ ɔfi n'ani ase no mm. na sɛ ɔbaa no deɛ sɛ n'ani ayɛ no no. Saa na n'ani ayɛ. Nti n'ani ase. Na mokɔ he na monya accident no? Na meba yɛ adwuma baabi ɛtɔn kahuro no. Mhm. Meyɛ ɔkyeman wɔ hɔ no. Oh. Nti ɔfrɛɛ me na baabi yɛfrɛ hɔ Yankroma na ɔse memmra mɛfa na mese mentumi mma. Yankroma Dwaben menim hɔ paa. Na ɔse memmɔ mmɔden na memmra na wɔnya kaa nso kaa sɛ ɛtwa mu ɛmu deda hɔ sɛ moto na ɔpɛ so atena agya fidie nso yɛsum mu deɛ ɛyɛ deɛ ɛbɛyiw ɛna agya mekɔɛ nti mekɔɛ na me sisi ase twɛn no didi nti medidi wie yaa ɛna yɛtena moto nso yɛba na kaa no ɛredi yɛn ntɛ yɛkɔsi ya na kaa no ɛne yɛbɛsan so si ya na atwe kɔ akyiri nti ɔdwaben kɔtia hɔ no Ɛɛ nsuo bi wɔ hɔ, bosomdan bi wɔ hɔ, kwaeɛ bi wɔ hɔ. Nti hɔ no amena amena wɔ hɔ. Nti kaa no korɔ so yɛ ara na mebɔɔ breki, mebɔɔ breki na ɛtoɔ no paa na animu no pem amena mu. Mm. Moto no pem amena mu, manhunu hwee. Mm. Mehu ara sɛ meda hospital, biribi wɔ me yayaaya nam sɛ ah adeɛ adeɛ nom sɛ yɛ. Oh. Wanya accident anka wuwu nam sɛ oh. Nom sɛ wo koraa deɛ wanya wo nam sɛ adɛn. Wɔn sɛ wode sɛ wo se na atutu. Mm. Wo yere de wɔapira papapapa. Oh, mama nokorɛ ne ha ne ha nyinaa worɔe. Oh, esi de si bere bɛn? Mpakyɛ ɔbrɛ deɛ me werɛ afi kakra. Mm. Me werɛ afi kakra. Nti ɔmprasa ɔmprasa n'ani hanom nyinaa. Ɛna wo nso wo se nyinaa tutu yɛ. Mm, nso se ɛnan ne tu yɛ. Ɛnan mm. yɛ ne mu deɛ no. Fe wo sene na menhwɛ adeɛ. Yee mu ɔyɛ o. Asɛ baako pɛ ne kyia ɛsoro hɔ. Deɛ aka ne nyinaa tu. Emu ɔyea. Hey, ɛnɛ yɛ nɛ. Nɛ yɛ nɛ. Kwame Dua. Afra. Accident no ɛtumi wo paa ti na ama wo sene atutu saa no ɛna ɔbaa no so n'ani no ayɛ sɛn? N'ani no ayɛ sɛn? Mm. Yɛnhwɛ wo ne wɔbaa no asetena mu woware ne wieɛ no yɛ a wɔhyɛ aseɛ sɛ wɔka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ wo type no no ɛnyɛ wo so baa no no ɛne adeadeɛ deɛ na ɛsi yɛ ɔbaa wapena mo ayɛ ne ho adeɛ deɛ na ɛma wɔka saa kyerɛ wo nti hɔ no na wɔyɛ mɛmasɛm Sɛ ne suban sɛ ɔpɛ mmarima ahoɔfɛfoɔ. Mama, sɛ anka station ha a waba yi, sɛ anka papa yi wɔ nimdeɛ a ɔde te afidie yi ho yi, anka ɔbɛpere ara sɛ, anka ɔbɛpere de ne ho abɛhyehyɛ papa yi ama ɔne no ada. Saa? Wɔn Sɛ ɔpie fie ha? Ae. Ne fie ase dɛ nka mmeranteɛ wɔ ha. Wɔsɛ woyɛ bɛrima na wonim nnwom to, wonim bɔɔlo bɔ, kyɛ sɛ sɛ wonim adeɛ bi yɛ no na wowɔ din kakra ɔde no bɛba abɛhyehyɛ wo. Ɔpɛ mmarima saa. Ɔpɛ mmarima saa. Na wo nso wonni biribi a woyɛ a ama wo din. Saa, me din ɛbɛpagya. Sɛ wo nso wode kalakuta. Ɛne kalakuta no gye ne dwaben deɛ ɛno ano obiara de frɛ me. Kalakuta no ɛne sɛ ɛno nso yɛ din. Ɛne ɛno nso yɛ din deɛ. Ah, ɛna wampɛ no. Awurade Nyame. Ah, emu ɔyɛ o awerɛhosɛm. Yɛ a wɔbaa no kyerɛ sɛ ɛɛ wɔwowɔ a ne wieyɛ yɛ a wɔsate sɛ wɔyɛ mmɛɛmasɛm no na accident no baayɛ. Ɛne deɛ akyire yi. Wonsusu sɛ accident no ɛbaayɛ yɛ a n'ani yɛɛ saa fekyereeɛ wo nso wo si tutuuiɛ no ɛna wɔhwɛ wo a bɛɛma n'anum se nyinaa adwiri agu enti ne ho nyɛ m'akɔnnɔ biom enti ma menhyɛ aseɛ na menyɛ mmɛɛmasɛm wonsusu sɛ ɛno nti na ɛma ɔbaa no yɛɛ saa. Mama ɛno koraa deɛ na yɛnya nya accident no nyinaa ɛna no ɔyɛ ɔhyɛɛ saa abra no ase nti sɔfo no ɔhyira so no ɔkaakaakaaka na sɔfo no sɛ ah masɔre bɛyɛ deɛ mabrɛ mpo mabrɛ na mesɔfo ɛfa baabi woka ho bi Yɛka kyerɛ no sɛ ɔbaa no, sɛbi ɔka frɛ mama, deɛ meka yi, mennim sɛdeɛ mɛsi aka dane no, nti deɛ meka momfa nkyɛ me. Yɛsɛ ɔpɛ adidi adidie. Ɛna me sɔfo adidi adidie no. Hwan na ɛkaa saa? Ɛpom hɔfoɔ no na ɛka kyerɛ me. Ɛno nti na metwe san sɛ nka menyɛ no ho adeɛ, nka metu ahyɛ da no. Yɛsɛ ɔbaa no pɛ mmɛɛmasɛm. Ɔpɛ mmɛɛmasɛm. Ɛna ɔmaa me se, sɛ metwe hyɛ afe da a, ɔmbɛsɛe ɔne ne ba no akyerɛ me. Nti ɛno na mekɔbisa obi sɛ, na maame yi sɛ ɔmbɛsɛ ɔne ne ba no akyerɛ me? Ɛna ɔse aborɔ no so a woba ne yɛkasa ho a wommu ayɛ, na mmom ɛnsie na ɔwɔ hɔ. Nti ɔbaa no ɔkra sɛ ɔkɔ asɔre a, frɛ sɔfo no ne busa no. Ɛna mese mate. Ama ɔtumi kɔ ɔmɛda fie. Mɛfrɛ ɔma ɔmaame sɛ wamɛda ha. Adeɛ bɛ ɛhe na akɔdaeɛ? Adeɛ bɛkyɛ ɔse mekɔ asɔre na mehu madamfo bi na ɔse menkɔ no aduane ni. Ɛna mewie adeɛ asa na medaa hɔ na mese ah Nsɛm a ɛkɔ yi, mekɔkaa no a maame tuaa me. Wei nyina akyi na wowaree no? Sɛ saa tam mayɛ ne ho adeɛ awie. Ɛna me nso me ba baako pɛ, nti na meyɛ sɛdeɛ me ne no bɛwo baako koraa anaa mmienu biara ka ho, ɛna ɔkɔ ne baabi a, kyerɛ sɛ mammɔ kaa nto angu. Nti saa na me medwene no ho. Eyi awura awerɛhosɛm. Kwame Dua, Mama. wei deɛ woakɔ hyia paa. Mahyia paa. Ana because bɛrima a wasi soɔ na wopɛ ɔbaa ne no atena na wakɔfa ɔbaa nte sɛɛ. Na afei deɛ adeɛ kye asotorɔ. Na wɔbɔ wo ayɛ a wommɔ no bi wahu. Mama ansɛ mentumi mfa mmara nhyɛ me nsam. Me nsa yi sɛ mebɔ no bi anhwɛ ɔbɛwu. Mebɔ no bi anhwɛ ɔbɛwu ahɛn. Me nsa mebɔ no nti ɔbɔ me a me deɛ mafa no sɛ agorɔ. Ɔbɔ me na mebɔ no bi a na ɔde ayɛ seleɛ. Ɔbɔ me a na ɔde ayɛ seleɛ. Ɔsɛ o ɛyɛ ɛyɛ ɔdɔ ɛyɛ agorɔ. Nam sɛ yɛ ɔdɔ ɔdɔ no da ɛda bɛbɔ me bi mɛbɔ obi apira wo. Ti da foforɔ. Ɛna ɔsan maa so na tan nam sɛ ɛnɛ deɛ ɔnso bɛgye ɛnɛ mebɔɔ no maa no hwee fam. Wobɔ ɔbaa no? Ɛnɛ mebɔɔ no maa no hwee fam. Ɛna sɛ ɛnɛ ka ho mprɛ nnan ɛwɔ sɛ mebɔ obi. Nti firi hɔ no wɔsuro yi. Nti mmerɛ a yɛgyae yɛ n'akyi no ɛna ɔsan bɛ ɛne deɛ one day ɔbɔɔ me sotorɔ nan. One day. Da koro. Ae ka kyerɛ no sɛ sɛ Ɛdeɛ na ɛma wɔbɔ w'asom saa? Mama ɔbaeɛ no ɔse me mede no akɔhwɛ ama no anya accident bɛrima bɛn na ɛbɛpɛ no bio. Ɛna mede kyerɛ sɛ wode wonsesa da. Ɛna ɔso ɔno Ɔmaame na ɛkyerɛ no saa adeɛ no. So ɔyɛ saa adeɛ no a ne ho nkyerɛ no da wɔ asase Ɔyɛ deɛ yɛ a. Ɔkɔ bɛrima ɔkɔ bɛrima wei hɔ no a, ɔkɔ bɛrima wei hɔ ɔbɛnya ten cedi anaa 20. Nti ɔkɔ wei hɔ ɔbɛnya ten cedi anaa 20 nti ne ho nkyerɛ no. Ah. Ɔne me nkoa metena mɛhyɛ no so. Ɔse wɔn na ɛkyerɛɛ sa. Ɔmaame na ɛkyerɛ no saa adeɛ no. Sɛ wɔn nkokɔ mmarima hɔ. Mama. Ɛne wɔn nkɔ deda na wɔnye sika. Na wɔnye sika. Wɔ maame a ɔwoo no. Mpakyɛ dwabenfoɔ a ɛhwɛ me a wɔtie me nyinaa nim asɛm a meka yi. Dwa, Dwaben Asomanya. Dwabenfa he na na mote? Yɛ deɛ, deɛ ɛdi kan bɛhaa dan maa no wɔ Yankoroma. Ɛ, Dwabenfoɔ a wo so wɔn nim asɛm yi nim deɛ woka yi no, Dwabenfa he n'asɛm na woka yi? Asomanya. Dwaben Asomanya. Dwaben Asomanya. Ɛhɔ na mekɔ a, wɔn, ɔne ɔmaame koraa tumi bom di m'atɛm. Wɔn fi m'agya woɔ, ohiani bɛɛ te sɛ woɔ, m'agya woɔ na abɛpɛ m'anim ahwɛ. Yɛ atena baabi. Wode sika rebrɛ wo ba a, fa ma ne. Ɛna mesɛ mate. Nti borɔno soɔfoɔ ka kyerɛ me sɛ meba a mehwɛ no mankɔ fie hɔ bio. Nti meba a menkɔ hɔ. Na sista bi yɛfrɛ no Asabea. Ɔhɔ na mekɔ a mekɔtena ne nkyɛn. Na wama ne ba kɔfa akwadaa no aba. Na ma nti mefa no saa na makɔtotɔ biscuit ne paano ne ayi ayi ama no. Nti duru da bi a metumi fa akwadaa no ma no kɔ me hɔ kɔdi one week. Na afei mede no aba. Akwadaa no anya mfeɛ sɛn? Pakyɛ wanya 3 years. Na sɛ nkyɛe koraa. Ɛnkyɛe. Akwadaa nyaa ayi one and half year no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ wagyaa me. Ah! Sɛ wɔnyem no, ɔno koraa time a meyɛɛ ne ho adeɛ no wahyɛ family planning. Wɔbaa no? Ae. Nti meyɛ nam sɛ ah yɛatena bosome ɛɛ sisi bosome mmiɛnsa ni mehu sɛ wɔnyem anaasɛ ɛna ɔsɛ nokorɛ no ɛɛ wabɔ no captain bad ɛna mesɛ saa ɛne deɛ ɛna ɔsɛ wabɔ deɛ captain bad ɛkyerɛ sɛ kyerɛ sɛ wahyɛ family planning. Ɛna ɔka ne sɛn no. Captain Badge. Ɛna ɔse menhwɛ. Ɛna ɔse menhwɛ nti ɔmaame de me nsa ka hwɛ yi. Ɛna mese. Mpakyɛ o family planning no. Wahyɛ wɔ ne nsa so anaa. Wahyɛ no wɔ ha ne ha sei no. Ɛna ɔso ɔso wabɔ deɛ. Captain Badge. Sɛ ɛno no saa na ɛyi prayers no ɔmo ɔmo. Abusuafoɔ Brɛnhyɛ 104.5 Kwame Dua. All the way from Dwabin yi a waba wɔka n'awerɛhosɛm wɔ ɔbaa a watete ne ma wuram wayɛ adwuma de ayɛ ɔbaa no ho adeɛ sɛ ne yere wɔde ɔbaa no abɛtena fie afei deɛ ɔbaa no ɛreboro bɛrima ɛma a yɛboro mmarima ebi na ɛna abɛpie fie ha no ɔsɛ me starteɛ meka sɛ asɛm a ɛne yɛbɛka mente ho mpanyin nsɛm da menim sɛ yɛ ana mmarima na ɛbo mmaa na ɔbaa a wɔno boro ne kunu deɛ ano ɔden. Papa, wo so ɔbaa no so wahyɛ captain bag. Ɛwɔ ne nsa so. Ɛwɔ ne nsa. Wɔde abɔ ne ho ban. Wɔde kyerɛ me. Ɔsi nti na na ɔbɔ preman no. Ɔyɛ n'adwene sɛ nka ɔbɛbɔ preman na wɔgya 50 years a na wapɛ bɛrima na ayɛ ne ho adeɛ. Ɛna mesɛ ei, ɛnɛ 25 years ne 30 kuro mu nyɛ obi ama no nyɛ ne ho adeɛ. Na adeɛ wanyɛ bi ma ayɛ ho adeɛ ɔsan hyɛ bi. Ɔwɔ bɛyɛ mfie sɛn? Saa time a mehu no wɔ 26 years. Okay. Ɛna ɔsɛ ne mema ne sika no ɔnkɔ yi. Ɛna sɛe na ɔse 20 cedi nti mede maa no ɔkɔyiiɛ. Ɔkɔyiiɛ no still na nnoɔma nkɔ yie na ɔse papa bi abibiduro nti me meɛnkɔ. Deɛ ama mede agyina so a mede aba fidi kɛseɛ yi so no no sɛ meɛnkɔ papa no hɔ na papa no abibiduro hɔ ne asomanyafoɔ nyinaa gye aduro a wɔnyem na mesɛ ne yɛnkɔ. Ampa ara yɛkɔɛ no papa no maa aduro na mesɛ agya abɛgye sɛ ɔse menyɛ hwee pɛ ketewa bi to aseɛ nti ketewa me na mesɛ o bɛyɛ one million anaa na ɔse daabi. Wo a w'akoma mu, one cedi koraa na meyi 20 cedi. Ɛhɔ na papa no de kyerɛɛ wiem sɛ no sɛ Awurade, aduru yɛ nkɔe ma no nyɛ yie. Ɛhɔ ara na yɛde aduru no kɔe. Nti month na ɔyɛɛ no, ɛhɔ ara na ɔde nyemyɛ. Nti ɔnyemyɛ no yɛtete hɔ ara na ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔtu kwan. Na mesɛ ah, aburokyire, anaa ɛhe na akɔ? Na ɔsɛ nyɛ aburokyire, na mmom me maame se menkɔtena me nana nkyɛn. Nyɛ saa a wodeɛ mete wo nkyɛn a mɛbrɛ, mɛnoa aduane. Ɛɛ, wobɛka sɛ yɛnkɔ fie nkɔkeka gya hyɛ mu a, me nam sɛ, oh, sɛ wei de nka berɛ biara nim. Me koraa me ne wo te yi nyinaa, ɛduru da bi a mesɛ tena ase. Agya, akwadaa no ho hia me nti menoa aduane nyinaa ma ɔdi ne ho adeade nti ɛbɛyɛ nha wo ho, nkɔ. Ɔse me maame deɛ ano aka me ntam sɛ mankɔ a, ɛɛ, wu a menhwɛ no mansina yi ase. Ɛna mesɛ wo deɛ mate. Asɛm a woka yi deɛ memfa me ti nye. Saa time no mu a na wafrɛ ne mpena mekɔka a, na ɔmaame gyina so mekɔ a, oh, mekɔɛ koraa ma ɔmaame hɔru me sisi akyi. Sɛ woayɛ dɛn? Ne ba no atam me sika ɛda no me last aka tete sika no 1.250 ɔtam de kɔɛ na me bu fuiɛ na mesesa nneɛma bi sɛ sɛ sika no afa no wɔmfa ntena ɔmaame hɔ nti mesesa no nneɛma bi na mede kɔɛ mekɔɛ na ɔmaame saa deɛ na mesɛ de ne nneɛma bi brɛ no ne no atena na gɛɛ no deɛ ɔyɛ koraa mente ase na ɔsɛ adɛn na mesɛ wasa afa me sika ka ho maame so wafa sika no abɛka no obi dwam maame holu me sisi akyi Wosow me. Wa w'ase. Ae. Wa w'ase. M'ase. Aholu sisi akyi. Aholu me minu sɛ meyɛ ɔbɛwe me sɛ sebɔ no. Ɔso ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛwe me sɛ sebɔ. Ah. Ɔka ne ne kunu nso te hɔ. Ne kunu nte hɔ na wayɛ sɛ yie. Wanka hwee. Mehwɛ ne din. Na mese maame. Emu ɔyɛ o. Mate. Na maame bi wɔ hɔ. Gɛɛ ne bɔ nti sɛ frɛ no mama fia. Nti mama fia no. Ɛna ɛbaeɛ no ɔse yaa. Gɛɛ no maame frɛ no yaa yaa. Ɛna ɔse yaa. Woyɛ abahyɛ bɔne. Wo ba yi ba ha mmusa no sɛ, Ɛdeɛn nti na waba? Ɔse, Nyɛ biribiara, ɛnyɛ biribiara. Na suban bɔne no a wowɔ mu no, ɛno ara na wode wo ba yi kɔ mu no. Na wei deɛ nka Nyame abɔ yɛayɛ ne ho adeɛ, ɛdeɛn nti na wokɔyɛ saa adeɛ no? Ɛna ɔse, O, mama, ɛnyɛ biribiara. Na ɔno ara na ɛbaeɛ na ɔse, ɔba ha apam no. Ɛna maame no sɛ, Awuraa, sesa nnoɔma na monkɔ. Ɛna ɔtiee maame no. Ɛhɔ ara na ɔtena moto no so na mede no kɔeɛ. Ɛna ɔse, Aduro bi na mekɔeɛ kɔtotɔɔ nnuro no nyinaa. Na mesan de m'adeɛ baeɛ. Nti mama, wei nyinaa mu no, wɔnyem 7 months. Agya menim sɛ m'adeɛ a mene ne te. Ɛhɔ na ɔkaa sɛ ɔbɛtu kwan no. Ɛna mesoo akwantuo no deɛ memma ankɔ. Nti adeɛ kyee me wɔ hɔ a mehwɛ sɛ gay yi aba, wɔne driver ni bi. Agya yɛn nso kawuro no yɛato wɔre afa ho. Yɛ a wabue pono no ɔde me ɛɛ me ntaadeɛ akɔgu hɔ ne me bag bi ɔde akɔgugu hɔ. Ɔbaeɛ a magyaa o ma me sika ntua driver ni ka na menkɔ. Ah! Ɛna mesɛ wo agyaa me mema sika ntua driver. Ɔbaa a waware na ɛka saa kyerɛ wo. Ɛna mesɛ adɛn ɔsɛ ɛnna ɔhu sɛ namba bi fra hye o ɛna mesɛ ɛnna ɛn ɛna mesɛ ampa mehu deɛ na me deɛ ɔmo mbɛfa kawuro no ɔmo fra hye me nti yɛ a memfa. Ɛna ɔsɛ ɛneɛ frɛ na abɛhu nipa korɔ me maame de wo nsa akɔma wo. So wagu awareɛ no? Na mesɛ asɛm bɛn na woka yi? Na nti wo nso woagye me sɛ wo maame regu awareɛ no nti wo nso wopene soɔ? Ɔse ae meretu kwan. Kwan na metu no menya mmae. Me nana nso ɔde me bɛsua adwuma ɔbɛhwɛ me kama. Na mesɛ woboa. Ɛbɛyɛ bɛrima hɔ na wakɔ? Ɔse menya bɛrima hɔ. Na mesɛ mate. Nti ɛbaa saa no na me ho korɛ wosowoso. Ɛna ae ɛna driver ni nso yɛ nokorɛ. Ɔno nso menim sɛ ɔtwi kaa ampa. Nti mekɔhwɛɛ na kyerɛ sɛ wapake biribiara. Ɛna mesɛ ɔnkɔe. Nti me kɔ ɛhɔ a na metu moto na kyɛ me ho koraa pere me hɔ a na mekɔ me sista me sista na ɔse ɛno a wase aba ɛde wo nsa brɛ no nsa na ɔde baeɛ no ɛse ɛyi gɛɛ no ɛbɛtɛ afikyire hɔ mpoma no akyi na obi a ɔnyem sɛ wɔtu kwan deɛ ebi anyinsɛn nyɛ wo deɛ na sɛ wo neɛ nti a m'ani abere nsɛ me na mekɔgye aduro maa no ansa na ɔnyinsɛn ɛno ntia sɛ ne wɔnhyɛ family planning deɛ a ɛneɛ me koraa no ka me sosɔ so m'abusuafoɔ biara so ɔnkɔ nti mɔfa ase baako ɛfrɛ no yaa na madamfo baako yɛfrɛ no Same na ɔmo di akyire na yɛde nsa nkɔ na mekɔfrɛ girl no nana sɛ menni panin biara ɛnam ne so na ɛde mehu ne nana nti ɔmo yɛnkɔ ampa maame yi di m'anim yɛkɔe ɛkɔ a girl yi sɛ ɔnyɛ nsa no ɔmaame sɛ ɔnyɛ nsa ɔmaame sɛ yɛ ya ayi afia bi owura dɛm adidi atam ohun abɔ ho so ɔbɛrima fi na ɔyere na edi wɔtam saa na sɛ meyɛ fi na nti wotumi da hɔ ma meda wo so no ah. wo deɛ mate ɔmo ka ne nyinaa na ɔnana nse nti sista bi wɔ fie hɔ na ɔsɛ afia wonyim na deɛ woyɛ mente wase Sɛ wɔn abɔ wɔn pɔ dada ɛna me sɛ aa. Ma yɛ ma yɛnhunu nea nti pa a wode case no bae ne yɛmfrɛ abaayewa ne nana no. Ɛsɛ ɔbaa no wɔwɔ hene? Ɔbaa no deɛ wahwe mu ɔkɔ Takoradi. Wahwe mu kɔ Takoradi. Ɔkɔ Takoradi. Ɔde akwadaa no kɔ wo ba no. Akwadaa no deɛ wagya no ama ne maame. Ɛna ɔno kɔ Takoradi. Ɛna ɔno kɔ Takoradi. Ɔkɔyɛ dɛn? Ɔkɔ bɛrima no hɔ nom. Bɛrima yɛ si wɔne no wɔ hɔ. Ae. Deɛ me ne no nyem ɔkɔɔ Wo ne no no hɔ no. gyae yɛ ankasa di sɛn? Me ne no gyae yɛn deɛ one and a half year ni. Ɛsɛ akyɛ kakra o. Te sɛ wɔne bɛrima foforɔ na ɛwɔ hɔ. Ae, wɔne no na ɛwɔ hɔ. Ɛna wɔagya akwadaa no wɔ ha. Wɔagya no ama ne maame. Akwadaa mfeɛ mmiɛnsa. Ae, mpakyɛ. Saa tam ɔkɔ na akwadaa no wafe ne fa. Ɛna wɔagya ne hɔ. Wɔagya ne hɔ. Ɛna wakɔtena bɛrima so. Mpakyɛ. Wɔfrɛ wo. Ɔfrɛ me adidi atɛm. Ɔfrɛ me a ɔmaame sɛ memmra akwadaa no sika. Mama me nso mekɔ. Mewɔ adansefoɔ bebree a wɔde sika kɔ. Wɔn de sika no kɔ a, wɔse aah ɛyɛ a wɔn ka nkyerɛ me sɛ akwadaa no yare, ɛna mese mɛkɔ akɔhwɛ. Ama ɛsono deɛ Nyankopɔn de ama obiara. Mekɔ na mehwɛ akwadaa no sɛ mehu sɛ ɔnyare. Ɔbɛyare koraa metumi hu. Wokɔ a wohwɛ ne din. Ae mehwɛ ne din. Ehu sɛ akwadaa no nyare. Ɔnyare. Nti Ɛnso yɛfrɛ wo sɛ ɔyare. Ɛso ɔyare. Mekɔ a ma me 2 million na memfɛ nto ɔyare a mede atɔ aduro ama no. Na mese memfɛ ma na me yere no. Memfɛ ma wo. Mekɔ a ma me 1 million mfɛ nkɔtɔ ntaare ma no. Ɛna mese wonkae Ɔyɛ sɛ ɔbaa anaa bɛrima? Ɔyɛ bɛrima. Ɛna mese wonkae sɛ ɔba no de 20 million dwane baa ɔhanom sei wose Ɛɛ mo de mo 10 million akɔtotɔ ntaade ama akwadaa no. Nti akwadaa no saa ɛyi buronya ntaade osi ataade a obetumi de apue no. Ataadeɛ bɛyɛ bio. Ase mo 10 million ntaadeɛ. Agya wo nhwɛ ɛsɛ sɛ wɔbaa yi wɔgya awoɔ no wo ne ne gyaeɛ no afe ne fɛ ni yɛ a wɔkɔtena bɛrima foforɔ so wɔ Takorade yɛ a wɔte hɔ o wosusu sɛ deɛ na wode yɛɛ ɔbaa no ɔbaa a wate sika yɛ ne ho adeɛ wo ne no nante kakra ansa na ayɛ ne ho adeɛ. Mama mehuu no no. Ɛdeɛn na wayɛ no? Mehuu no ɛdii bosome mmiɛnsa na meyɛɛ ne ho adeɛ. Na nti woanhyɛ da anhu ne suban saa? Na nokorɛ no sik adeɛ bi piee. Memaa no sika, ɔkɔ dwa a na mema no 1.5. Yɛdi dwa no bɔ 2 weeks a nam nka ho. Ti tomatoes ne ho adeade kakraa bi a ɔbɛtotɔ. Nti ne mpena a ɔne no woeɛ no na ɛfrɛɛ no na ɔse Afia wo kunu wɔ hɔ? Ɔse daabi. Na me nso mete ne nkyɛn a yɛdidi. Ɛna ɔse deɛ woyɛ no gyae. Bɛrima no maa sika a wokɔ dwa no wate so ama ama me. Ɛna na ɔma edwa a bɛdunu ayi ho ama no nti gyae saa adeɛ no. Ɛna mesɛ adwuma a wodi no no. Ɛhɔ a na ɔsɔ bɛrima no akyɛm didie mu. Ɛwɔ gyimifoɔ bɛrima fon nti na megyaa woɔ no. Ɛhɔ a na ɔkatee fon no. Wohwɛ gyina fon no so ɛ so bɔdua mu ma me na yɛnkɔ ahoma no so. Yɛde yɛne ɔbaa no nana ɛ Afie Kyamaa ɔbaa ne din no no Afie Kyamaa ne nana yɛne no nkasa. Hello. Hello. Nana me mo aha o ɛba Nhyira FM so. Yoo maame meyɛ na. Oo mefrɛ wo awie yɛ nyɛ bɔne ɛɛ Kwame Dua ɛna ɛde afie kyɛ ama wo nana ɔde no aba Nhyira FM ha sɛ wate sika. ayɛ ne ho adeɛ ne na wo ba. Wawaa ne sɛ yere, wɔne no te. Yɛ a mo nyinaa monim ho bie. Wɔnim nea ɛkɔtee bayerɛ ahoma mu. Wɔ baa yi sɔde a wɔboro no wɔno bɛɛma no o, wɔ baa no boro no wo nanaa yi, wɔboro no si bam no hyehye n'asom ɛne adeɛ wie akyire wagyaa no ato akwadaa a wɔne no awoɔ akyene wo so akɔtena bɛɛma foforɔ so. Ɛno ne yɛyɛɛ no yɛse yɛmfrɛ wo na nkɔmmɔ no ɛwewe aso, ɛmu nokorɛ ma yɛnhunu nea ɛwɔ mu. Ah, sɛsi a mepaakyɛ wo o. Ayi wɔ sɛ akwadaa no deɛ na mɔka ayi ɛkyerɛkyerɛ amaa no sɛsi a wɔni ha. Ɛna afei ne maame no nso so a wɔgye akwadaa no nso wɔn nso wɔkɔ baabi. Sɛ nte saa adeɛ deɛ koraa nka ne ka mede phone no bɛkɔ akɔma no na nka mo ne na akasa. Ah, nti. Woyɛ akwadaa no deɛ wo nanaa no no. Ah, me ba so an. Wo nanaa ne afie kyɛ ama no. Me ba so an. Na sɛ yɛ so wɔ takoradi o anaa waba dwaben. Me ankasa deɛ meka sɛ menim sɛ wɔwɔ ha anaasɛ wɔwɔ ha a na meboa. Na ka ɛna meka sɛ maame no ni wɔni dwaben ha sɛsi a sɛsi a wɔni fie mefiri fie hɔ na ɛba wɔni hɔ. Oh, enti wonhwɛ ɛɛ mama wadaworo ma ɛɛ kakra bi a wonim ɛfa wɔn awadeɛ no ho deɛ te ho nte ho kakra na yɛnhwɛ sɛdeɛ nsɛm no ɛteɛ sɛ wahunu fi sɛ mu ɔya ma yɛnhunu ɛɛ Kwame Dua wɔne wɔn nana ɛyɛ awadeɛ no sɛn na na ɛteɛ yɛ aprɛko pɛ nneɛma gyigyaa saa. Ɛna kyerɛ sɛ, sɛ wɔ maame no wɔ hanom deɛ a, mekɔɔ fie na nka ɔwɔ hɔ a, baabi a megyina no, mekyerɛ Kwame dua no a, kɔ obɛhunu hɔnom, m'ani akyiri, ɛne yɛ fie hɔ, yɛ agya. Ɛne yɛ fie hɔnom, ɛni akyiri, ka mɛsan de fon no akɔ, na nka mo ne no akasa. Aha, na sɛsi a wɔnni hɔ. Wɔnni fie ankasa, why, mesrɛ mo, wɔnkɔɔ baabiara na wɔnni Sɛ fie. wohyɛ sɛ ɔmaame no mmom ɛna ɛne yɛbɛdi nkɔmmɔ bɛ wo no wontumi ne yɛni Ahaa, nkɔmmɔ biara. wɔmaame. Dɛn a wo nso wo nana wonim na wadeɛ no ho nsɛm kakra ka me ehunu anaa? Ɛna mese wɔ maame, nka wɔ maame no wɔ fie a, nka mɛsan de akɔ, na nka mo ne no akɔ kasa na moahu yɛn nni so. Me asɛm a meka yi, ɛm sɛ wonya ntee m'ase o. Mese, wo se wɔ maame wɔ hɔ a, ɛnka wode phone no maa wɔ maame ma yɛne no kasaeɛ. Bɛ wo nso wo nanaa ne akwadaa no, afie a wo nanaa no no. Enti no n'awadeɛ no, nea ɛyɛeɛ a agyigya no, ɛdeɛ wonim mu. Ɛne ɛse bɔ yɛn mu kakra. Nhyira FM Ɛna me se, seesei a wɔma me ni, enti me deɛ mesrɛ mo a, monyɛ abɔterɛ ma me, nyɛ sɛ bu a me bo afu, anaasɛ ɛha me sɛ mobisa me saa no, why, mesrɛ mo a, me nso Maame, mede Nyame din awadeɛ ka no me sɛ, ɛbɛguo no, wɔn sɛ bɛkɔ no bɔkɔɔ, but still naa no maame wɔ me, hɔ a, me, eh, sɛbi sɛbi yɛ a na me, ɛyɛ me, yɛfrɛ mo me, afidie no so a, ɛyɛ pɛ asɛm no no mu nokorɛ, ne nsiesie. Awadeɛ no bɛgu wo ne ho nneɛma nyinaa yɛse wote mu bi yɛsi nkonnwa wote mu bi ti nea frɛ woɔ no bɛɛ ne ɔmaame ne ɔmaame ne ɔmaame wabrɛ wo nso wonim awadeɛ no ho bi ɛne nantemi ne yɛn nkasa wadaworo ma. Ɛnyɛ sɛ bua me ne mo nkasa o na ɛsɛ nsɛm no dodoɔ no agyina ababaawa no so ti na mɛma mentumi ne mo nyɛ yie ɛborɔ soɔ no nti mesrɛ mo a wode te maseɛ na ɛyɛ dɛn a mɛfrɛ no mekɔ fie a mɛfrɛ no na mahu deɛ ɛteɛ na maka kyerɛ no sɛ deɛ ɛdeɛ na yɛhu sɛ deɛ ɛbɛsi aka no why mesrɛ mo a Hey, na aberanteɛ Kwame Dua deɛ maame wonim no? Kwame Dua. Ee, ade asɛm me ne no, me ne no. Wonim ne sɛ wo nana ne kunu no meboa? Ah, oh, wagye me. Okay, agya, maame a ɔkasa phone so wonim no? Mpakyɛ menim, ɛnam ne so koraa na mehuu ne nana no. Na dɛn na afɛ deɛ ɔgyina phone yi so a maame yi yɛ saa? Ah, maame. Oh, maame, ɛma wo bo nsu. Ɛma wo bo nsu, mesrɛ wo ada. Wɔno, deɛ meka asɛm no nyinaa no, Kwame di a no, wɔnim. Wɔnim. Ma. Enti mesrɛ wo ada. Maadoma, wo deɛ mesɛ mase. Maadoma. Mesrɛ wo. Adom ei, wo hwɛ, ɛnam wo so koraa na Kwame hu afia. Na bɔ yɛn mu kakra ansɛ deɛ wo kyerɛ sɛ menim nea wopɛ sɛ wo kyerɛ. Na Asɛ ma wopɛ sɛ ante, biribi sie wei deɛ yɛn. mesrɛ wo a me nua, mede Nyame din pa kyɛw, meka yi, mese Kwame di anim, enti mesrɛ wo ada. Enti wo deɛ merekɔ fie, yɛaka akra bi na me nso madi me fie. Enti mekɔ a mɛtena ase na mafrɛ ababaawa no. Ahaa, nti mɛ, why? Yɛbɛfrɛ wo sɛnea woka no. Ɛɛ yɛbɛfrɛ wo, yɛbɛfrɛ, yɛbɛfrɛ wo akyire. Anka wogye ne number, ne ba ne number. Hwan number? Girl Ɛ no yɛbɛfrɛ number. no back. Ɛno deɛ yɛnnye ne ha. Mpakyɛ. Yɛbɛfrɛ no akyire. Abusua yɛda mo ase pii. Yɛse Nhyira wotumi FM afɔɔso pɔnkɔ de no akɔ nsuo ano. 104.5. Wotumi fɔɔso no sɛ wɔnom nsuo no. Sɛ ma try a sɛ at least ɔbɛka biribi kakra but still na deɛ ogyina na ogyina. Ɛm sɛ gyama osuro ne ne nanaa no. Mɛboa. Ne ba no Sɛ deɛ. ɔka biribi sɛsie Ne yi a, ba no deɛ na saa na ɔbɛwe no. me esi a mehunu mu aka kyerɛ Ne me. ba no ɔbɛwe no. Sɛ wahunu. The Ɔka whole biribi sɛsie yi asomanya, a. the whole asomanya no, ɔka ne ho a, obiara nkasa. Ɔne ne, Yɛmpata ɔne no. ne ba no a meware no, wɔbɛba abɛwe wo sɛ sebɔ Yɛbɔ no. ne kyɛm so. Ah. Ɛna wokɔ walee no. Mama, na mennim, mewɔ koraa menworo nkɔ hɔ. Me me wɔ Aduboahe, Aduboahe, Anglican asɔredan no, nti hɔ Wɔba a menworo nkɔ yɛmmɔ hɔ. ne kyɛm so. Ɛna wo, kyerɛ sɛ wo na ahoɔfɛ, aberanteɛ, kalakuta, ade wakeka asɛm mu, ɛna wokɔ pa awadeɛ. Wɔn sɛ afei deɛ wɔboro left and right. Ka bɛrima na ɛboro baa. Ɛsɛ deɛ baa na ɛboro woɔ. Hmm? Hagar, wo deɛ no na atwa abutuo no o. Ɛka na ntwa butuo, atwa abutu. Oh, Kwame, kafra wate. Kafra. Ti asumbɔ deɛ wagye bi paa. Oh, asumbɔ deɛ wagye bi. One day oh. megye four. Me ha mmienu, me ha mmienu. Wɔba kokoro wa saa. Mm. Na ɔno ne nsa yɛ mmiɛnyɛ na ɔbɔ w'asom saa. Oh. Ne nsa no ɛne otumi bɔe paa. Otumi bɔe. Ne nsa otumi bɔ w'asom. Na ayɛ din na wohwɛɛ no. Ɔsi me bɔ ne dua. Na me ba no nso maame aba hɔ. Saa tam na me ne ne nka mu. Na waba hɔ. Ɛsɛ ɔbɛgye akwadaa no sika. Nti ne asukuu asukuufoɔ koraa ma kwan nti ɔde akwadaa no baa me hɔ. Mm. Akwadaa no bisa me sɛ daa nti wo paa na agyina hɔ obi abɔ wɔ so wotumi bu mmarima yi na sɛ ma no mom no ɔnkɔ. Mm. Ɔsɛ mebɔ ne bi a ɔbɛka sɛ me ne ɔmaame atu agu no so. Nti ɔbɛme akye ampa nso ɔkɔ ɛbɛkye. Eh, mama deɛ nti a mede baeɛ nyinaa ne sɛ mhm. mekɔma akwadaa no sika a ɔkɔ no ɔka kyerɛ me sɛ akwadaa no deɛ meba. Mm. Na mmom me menyɛ din na takora de ni no Wɔne wɔn maame fa nyigye sika ni. Ah! Ae, aka ma ɔnyem na ɔde nyinsɛn baa no hɔ no. Nti maame no frɛ no a, ɛɛ, ɛɛ, George, wo ba yale o, na kyerɛ sɛ ɔgyegye ne sika di. Na saa na me nkɔ a mefa 2 million mɛtoɔ. Sɛ akwadaa no yale a ɔde atɔ aduro ama no. Nam sɛ nya me yere no, akwadaa no ɔyale a. Nti na kyerɛ sɛ akwadaa no yɛ wo ba nso wasa de akɔhyɛ takoradi ni no. Ɛhee, ɔde akɔhyɛ no. Sɛ ne ba no no. Sɛ wɔn gyegye ne sika di. Yee, Ɛna girl no se, deɛ ɔmaame bɔne bɛka kɛseɛ. biara menyɛ. Oh, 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 this is too bad. Enti kyerɛ sɛ ɔba ɛba a wo ne na wo no no mm. bɛrima foforɔ nso nim sɛ ne ba no no. No this is this is very bad. Boy no koraa me ne boy no ah. kasa wɔ phone so boy no sɛ akwadaa no deɛ nyɛ ne ba na three years mu a ɛna girl ne maame girl ne maame a yɛreka no asɛm yi ɛka kyerɛ ne sɛ ɛɛ na ɛɛ nyinsɛn no afam na wɔde no kɔto aduro so nti ɛyɛ ne dea. Nyinsɛn no fam yi. Nti na kyerɛ sɛ wo ne ɔbaa no wɔ hɔ na ɔne saa bɛrima no nso wɔ hɔ anaa? Na wɔne boy no atena 3 years ama boy no kɔ. Ansa na wokɔfa. Ansa na mekɔfa. Kwame ankasa wo ho gye. Sɛnea wokyerɛ nsɛm no obi gɛ na wɔkɔgye yɛ mɛboa. Sɛ ɛnam. Obi gɛ na akɔgye. Memfa ne saa. Ka nokorɛ. Obi gɛ na akɔgye. Memfa ne saa. Ah. Ti waa so wɔn de akɔ wie wo. Wakɔgye obi gɛ. Ɔ awie yi asombɔ ɛne yɛbɔ woɔ. Yɛaboro waa na wasa akɔ bɛrima no foforɔ. Bɛrima dadaa no wasa akɔfa n'adeɛ. Ɛnyɛ sɛ woabrɛ agu o. Mm. Wohu ne saa sɛ woabrɛ agu. Emu oye o, ti bɔne a yɛmfa ntu bata. Ti bɔne yɛ a yɛmfa ntu bata. Wabɔ ka wɔ ne ho agu. Mm. For nothing. Ɛyɛ wei mu nti na wɔn anan ntumi nkasa no. Aye. Mm. Nti na ɔse menim menim Bɛ bi. sɛ mpanyimfoɔ nso mohyɛ sɛbi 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 mo ba akyi se ma no yɛ nnoɔma wei nyinaa ne yɛfrɛ mo afidie so na mo se mompɛ sɛ mobɛkasa a no wonder so ɔso ɔmaame ka kyerɛ ne sɛ wɔnyɛ mmɛɛmasɛm na wɔmfa anidi no wonder sɛ nyɛ nokorɛ a wɔn meɛnte wɔn nka na wɔn nkyerɛ mu wɔn meɛhunu asɛm no mu nokorɛ ae papa enti wonhwɛ Seesei no, nea ayɛ no, sɛ wote deɛ na ɔnana no reka. Mpakyɛ mete ne nyinaa. Osuro sɛ ɔbɛka girl no asɛm. Osuro. Te wo se yɛnya maame no. Mpakyɛ. Sɛ wahu no. Mpakyɛ. Yɛbɛnya maame na yɛne maame no akasa. Mpakyɛ. Na if possible a, nka wɔn aba na yɛne wɔn atena ase. Mpakyɛ. Ɛsɛ deɛ na ahwehwɛ firi wɔn hɔ. Seesei deɛ, ka mepɛ sɛ yɛyɛ nhwehwɛmu. Sɛdeɛ maame no mede sika kɔ a, ɔse ɔmpɛ sɛ m'ani bɛhu akwadaa no. Akwadaa no hu me a na ɔdi m'akyi. Nti wɔpa kyɛ sɛ akwadaa no nyɛ me ba. Na akwadaa wɔnyini yɛ wɔ sɛ wo. Oh, akwadaa no deɛ, Borɔno nso deɛ nipa bebree na aka sɛ akwadaa no Woyɛ deɛ me sure ba no sɛ no. akwadaa no ɔyɛ wo ba? Mpakyɛ akwadaa Fisɛ no yɛ me girl ba. wei no menyini nni. Mpakyɛ akwadaa no yɛ me ba. Nea nti a meka no, Yoo. girl no kɔɔ bɛrima hɔ no, mefrɛɛ sɔfo bi ka kyerɛ no sɛ sɔfo, maame no ka kyerɛ me sɛ ɔbɛkyem atom. Na ne ba yera, ɔnhunu. Sɔfo bi bɛn Nhyira FM ha na mefrɛɛ no. Na mese, Sɔfo, mepa kyɛw, ɔbaa bi a me ne no te na ɔse gyaa ka. Na mefrɛ asɔfoɔ bebree, wei asɛnde me 2 million, sɛnde me 1 million. Nti saa sɔfo na ɛka kyerɛ me sɛ, ɛɛ, wo yɛfrɛ wo Kwame Dua, na mese ae. Ɔsɛ ɔbaa no yɛfrɛ no Afia Kyama, ɔbaa no a ka wobɛbisa no sɛ, na mese ae. Na ɔsɛ ɔbaa no ɔkɔ bɛrima hɔ ɛwɔ Takoradi, na bɛrima no yɛfrɛ no George. Ɛna mese mate. Ɛna sɔfo no kyerɛ me akwankyerɛ sɛ menyɛ. Na akwankyerɛ no a meyɛ no, ɔbaa no yɛnware no. Sɛ wɔba na mamfa no amma no wannware no aduru ɔbaa no bɛsan akɔ bio. Sɛ mefiri sɛ mepɛ no deɛ a. Nti ɔbaa no baeɛ no, ɔmaame, ɔsɛ ɔmaame aka kyerɛ no sɛ mede no rekɔ ha na akorɔ nhwɛ no wankɔ. Nti meka sɛ yɛnkɔgya me hɔ, ɔse menkɔ. Yɛmfa ɔse menkɔ. Na mese mate. Wankasa na girl no wo na wopɛ no, girl no ɔmpɛ wo o, anaa wohu no saa? Sɛ sɛ sɔfo no adi kan aka sɛ yɛnware no. Mm-hmm. Yɛmfa asɔfosɛm no nto nkyɛn ɛne sunsum mu asɛm. Mm. Aha yɛde honam mu asɛm. Yɛne sunsum mu asɛm wɔ ha. So ahunu. Mm. Aha nti honam mu asɛm na yɛka. Honam mu deɛ asɛ wodɔ boro ɔbaa no so. Nsɛ na ɛka ama bɔ no nti na mpɛ sɛ menya ɛba baako na mmienu kura firi no hɔ a. Sɛ wonhwɛ yɛbɛfrɛ maame no wate. Kɔ akoma to yam. Ɛɛ case wɔ yɛmfa nhyɛ fridge no mu. Because yɛfrɛ nana no she's not ready to talk. Sɛ wɔhunu wɔn nso na nkɔbɛ miehunu mu nokorɛ. Miehunu sɛdeɛ nneɛma no teɛ. Sɛ ampa kwadaa no yɛ Kwame Dua yi a ɔteɛ yi ne ba, anaasɛ Takoradi-ni no yɛ a wɔde nyinsɛn no akɔma no no, ɔno na ne ba no no a, ɔmom yɛhunu nokorɛ ɛwɔ asɛm no mu. Tiatiatiatia, deɛ yɛpɛ sɛ yɛhunu no, sɛ mpo DNA deɛ a, sɛ wohu sɛ DNA deɛ nhyira FM, you trust us, yɛbɛyɛ no sesiei, na yɛahwɛ sɛ akwadaa no yɛ ɔbaa, wate? Nti ka w'akoma to wo yam na yɛnya ɔbaa no ɛne wɔ maame wɔn hɔ na nokorɛ no wɔ wate abusua yɛda mo ase yɛda mo ase pii deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛnɔ na wɔ ha bi kasa na ma mo ankasa wotea wote deɛ nnora na bɛrima kofi abra wɔkyerɛ mu a wɔkwan yɛ sɛ wɔbɛn wɔne ne berɛ yɛ wɔfaa no keteketeketekete mm. faa no kura ase kyerɛ sɛ deɛ ɔno nso yɛ kura ase ni mm. ɛna wɔne ne tena yɛ abɔ braa na wɔgyaa ne wɔtu kwan Wɔayɛ agyapadeɛ. Wɔtuu kwan yɛ wɔ baa yi, wɔse yɛmmra Otumfoɔ hɔ no, baabi a ɔrekyerɛ no, Kronom hɔ no. Yɛmmɛbisa wo nyinaa, mmɛɛmasɛm a wo baa yi wɔayɛ de agye din wɔ hɔ. Sɛ yɛse wɔboa a, yɛmmra na yɛmmɛbisa. Tuu baa no, wagu n'anim ase, ɛna ɔreka na wotea. Mete. Ɛyɛ nokorɛ sɛ wo ba no, barima no tuu kwan wɔfaa n'akyi? Ka nokorɛ wɔ mu. Me me deɛ, barima no tuu kwan no, na baabi a wɔwɔ no, mente hɔ bi. Nanso me deɛ, deɛ mahunu deɛ, na mahunu. Ɛyɛ nokorɛ sɛ mehu sɛ ɔne barima bi wɔ hɔ. Wo ba yi. Me na meka kyerɛ, mfitiaseɛ no nso meka kyerɛɛ no sɛ saa nipa no, twe wo ho firi ne nkyɛn. Sɛbe barima no, ɔnyɛ wo ho adeɛ koraa no a, wo ne no wɔ agyapadeɛ. Ɛbɛdu baabi no, wohwɛ a na akɔyɛ amansosɛm. Sɛ wofa ɔfa wo na ɔne wo anwo, ɛba biara nnim, wo sika nni ne hɔ, wo kaprɛ nni ne hɔ, ɔkɔ ne baabi, wo nso wo so wote wo baabi, nti wonya bi a woafa. Seesei biribi abɛwura mu, ɛdan wɔ mu, nkwadaa wɔ mu. Na deɛ woreyɛ yi, barima no bɛba no na akɔyɛ amansosɛm bebree. Ɛwɔ mu sɛ ɔnyɛ wo ho adeɛ deɛ, nanso so ɛnam kwan wei a wafa so nti, barima no de bɛgyina so sɛ, ɛɛ, me ne wo nni hwee, memma wo, menni hwee de rema wo. Ebia na deɛ ɔkaeɛ no sɛ me mede dwantoa kɔeɛ a ɔkaeɛ no, na ɛnyɛ ne yam o, ɛnso nam sɛ wɔn nuammaanom nsɛm a yɛaka nti no, ɔbɛsom. Sɛ ae, ɔbaa a wo ne wagya no hɔ na wabɔ adwaman, ɔbaeɛ wasan akɔfa no. Wɔn nuammaanom bɛka. Enti wo ba yi, wɔne saa barima foforɔ no nantee ma mantam obiara borɔno no sofoɔ nyinaa hunu sɛ wɔne barima foforɔ nam meboa. Ɛhɔnom no deɛ, baabi a na wɔte no, mente hɔ bi. Wonte hɔ. Ma menkɔ ɔbaa no so. Hagar, asɛm a wo maame ka yi, nokorɛ wɔ mu ne sɛn? Ɛnnɛ adi mu adanseɛ sɛ nokorɛ sɛ Kofi tuu kwan no, wofaa barima no akyi no, nokorɛ wɔ mu ne sɛ, ka nokorɛ wɔ mu. Na seesei no, nea aduro no, Kofi waba. Wopɛ okunu bio mu a, yɛwɔ ne ka. Na ɛborɔ no ɛwɔ mu no na ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ɛho asɛm na yɛka ho asɛm because bɛrima a wɔboro baa deɛ da koro ebi a ɔbɛtam biribi de bɛbɔ wo nsɔre biem wo ma nan na wawu agya wɔn hɔ bɛrima no ɔtu kwan faa n'akyi ka nokorɛ. Mummy, mamfa n'akyi. Ɛberɛ a mefaa n'akyi yɛ berɛ a ɔstartee sɛ ɔne me, ɔno no kɔduruu hɔ na awaregyaeɛ no baeɛ hɔ wɔ phone so. But na deɛ ɔyɛ me biara na mebɔ ne bra bi te yɛn nkyɛn. Ɔmfa sika mmerɛ yɛn. Meduru afe a ɔma yɛ sika ntɔ aduane na ataare mpo a nkoraa no bɛhyɛ. Ne nyinaa ne bra Kwasi Mensah mekɔ ne nkyɛn na mabɔ no amaneɛ sɛ bra Akwasi deɛ Kofi yɛ ni o na ɔwɔ Maazi ɔkɔ so gya ne nneɛma kakra hɔ. Ne bra no nso ntumi nka sɛ oh me me nua yi abɛka biribi akyerɛ me. Nti ɛneɛ mewɔ 50 cedi koraa mefa ma ɔmo na memfa nkɔtɔ aduane. Ɔbaa no ayiyi faa 5 cedi ahyɛ nkoraa ne nsam. Nti na ahokyerɛ no adɔɔso. Saa bɛrima no a me maame ka sɛ mɛkɔfa no a, ɛnyɛ hɔ na mefaa no. Me ne no wɔ kuro foforɔ so wɔ abɔfoɔ. Mpakyɛw na saa na ɛteɛ. Bɛrima no a wofaa no no ɔwɔ abɔfoɔ. Mepakyɛw ɛn. Wɔ ne kuro nom hɔ baabiara. Ne kuro nom hɔ baabiara. Ti abɔfoɔ no wɔteɛ. Ɔfɛ nso abɔfoɔ. Ti wo na na akɔ hɔ anaa? Mepakyɛw me na start deɛ nti ɛmaa mekɔɛ no sɛ na ahokyerɛ wom. Nti bɛrima no so abie adwuma nti mekɔɛ na ɔmaa me bi yɛɛyɛ. Na ɛsɛ ahotɔ aba. So ɔsɛ na ma yɛ basaa deɛ medi mpo ma fɔn me ma di gɛle na ɔma da. Bra Kwasi so wɔ brɔno no so. Ohu me ma na Bɛma faa nsɛm na faa yɛfrɛ no gyina phone so ɔse sika a wɔde ma woɔ bosome bia 10 million 12 million. Mummy na ɔde ma ne bra no nti ne bra no yɛ witness sɛ ɔde 12 million anaa 25 million abrɛ no. Ɔde sika no ma ne bra no ne bra no yɛfrɛ no sɛn? Akwasi Mensah. Ɛna na ɔde sika no si ne so adɛn na ɔde si wo so ɛnyɛ yie. Saa wa na aware awura no deɛ ekuta me firi fie hɔ no koraa ne sɛ ɛkɔ pɛ adwuma no yɛɛ. Afei me mma no dware wie a bosome nkoraa no kɔ fie hɔ na wɔn akɔ gye shop money na wɔn de awura school. Nti wɔn bɛba no nso manya anwa bi a na wɔn abɛfa nam se sɛ manya adwuma deɛ a mɛkɔ akɔyɛ fi sɛ me ho kyere me. Hmm. Ɛno nti na maa me firi fie hɔ. Nti ɛno deɛ me firi hɔ no. Nti wogye ne bra ne di ɛkyɛn wo kunu no because ɛno na wɔsi dua. Mede 25 million aba, mede 12 million aba, mede sɛyi aba, ne nyinaa wo se wo nsa nkae. Ɛna me ti ne bra no na ɔde sika no brɛ me. Ne highest money a ɔte mede brɛ me yɛ 5 million. Hey. Ne bra Kwasi Mensah na ɛba hɔ. Ne bra Kwasi Mensah na yɛhia. Wowɔ ne number? Mepakyɛ ne number wɔ me. Yo. Na phone no so asɛ ne kasa no ɛha. Sɛ wɔnya abotere sɛdeɛ wo nso wanya abotere a, kɔ no nso wɔ case. So na deɛ ɛtwa kɔsi nyansa ɔnyɛ ho adeɛ. Ɛhɔ na asɛm no wɔ. Wofaa no sɛ woanyɛ wo ho adeɛ nti, watu kwan agya wo a, wo nso wobɛyɛ mmarimasɛm anaa? Mummy, yɛ abusua no tenaa ase ɛna ɛse sɛdeɛ me maame kyerɛɛ mu sɛ ɔbaa fie no ɛna ɔse ɔmo mmɛyɛ me ho adeɛ na ɔmfa me nkɔ. Ɔse awareɛ yɛ one cedi koraa ɔnyɛɛ ready. Nti me nso me huu no sɛ starting ɔna afa me ma me nkoraa bere mu ɔntumi mmoa me. Ɔkɔɔyɛ nyinaa ɛkɔm na ɛde me nti ɛneɛ saa deɛ a manya deɛ ɔbɛsɔ Bɛrima no me se mu. awadeɛ yɛ one cedi koraa a ɔnyɛɛ ready. Sɛ mfon saa ɛna ɔka kyerɛɛ woɔ? Ɔka kyerɛɛ abusua no. Ɔno deɛ ɔka bi. Abusua no tena ase a wɔkaa saa, hwan ne hwan na ɛwɔ hɔ? Me maame wɔ hɔ bi. Me ankasa me maame, me nana Mpoma wɔ hɔ bi. Ɔmaame wɔ hɔ bi. Ne papa baako wɔ Kronom, Mister Poku. Sɛ awadeɛ yɛ one cedi a, na ne na wo sɛn? Mpakyɛ saa mmerɛ ne awo tuu. Ɛna wɔka saa kyerɛ wo? Na ɔntuu kwan no. Na ɔntuu kwan. Ɛyɛ mu ɔyɛ o, emu ɔyɛ a. Nti so mehu ne sɛ afei ɔduru hɔ no ɔde maa ne start this is my wife wei na mebɛware no na wɔtwerɛtwerɛ aseɛ na mesɛ ei ɛndeɛ menkɔ m'anim na nso menkɔpɛ paa mfa nhyɛ nkura sɛ meka sɛ medi n'akyi a. Adɛn deɛ na na ɛkɔ soa na ama wo ba bɛrima a wɔne wawo mmienu afei wɔde mma ɛyɛ ne start de yi w'ahi deɛ na na ɛkɔ soɔ. Mepakyɛw borɔno no a na yɛte so no Me mehyɛ atare pue koraa no obi wɔ hɔ a ɔsɛ obi afrɛ no sɛ meekɔ bɛrima hɔ. Sɛ bi magye mi sɛ me ne wo te borɔno so na hɔ na mebɛfa bɛrima. Bɛrima no sɛ wo mɛɛma sɛm adeɛ ma o. Boa. Ɛne namfo sɛm. Me mekɔ Pentecost. Ɛyɛ bi a wowɔ aseɛ mebakyɛ o. Me Bible ni. Wode Bible bae? Ah, mekɔ Pentecost. Ma Bible no so. Ma Bible no so. Meyɛ mɛ mɛ mma mma ɛna. Nyame asɛm deɛ yɛmfa ntwa ntorɔ. Saa tam koraa na koraa Ma Bible no so na fa di nse. Ɛnyɛ bɔne. Ɛnyɛ bɔne o. Nyame asɛm kuta mu a nokorɛ na woka. Sɛ woahunu. Sɔfo koraa ɛhyɛ no sɔfo ɛma no pagya Nyame asɛm so. Wobɛdi nokorɛ wo nkwa nna nyinaa. Hagar. Bible ekuta wo yɛ Awurade asɛm. Nyame asɛm kronkron kronkron twerɛ kronkron. Ɛna ɛkuta wo saa no o. Wobɛtumi de Bible yɛ di nse sɛ wo wo kunu tu kwan na wonyɛ mmɛɛmasɛm. Mɔmi daabi. Wonyɛ afɛkubɔ. Yɛsi ayie bia wo aseɛ. Borɔno no so obiara nim wo. Ɔno nso wɔmpɛ saa. Ka nokorɛ wɔ mu Bible na ɛkuta woɔ no. Mɔmi nokorɛ biara nim sɛ ayie biara mewɔ aseɛ. Me koraa meyɛ ayi soa me ne bantama nim ansoa biribi a mema no nnidi. Nti meyɛ bodwaa bodwaani. Mɛba na me ho fi na mabɛdwale nkwadaa mmiɛnsa, me ba ketekete no, na sɛdeɛ ne ɔsi teɛ nti, nipa na ɛhwɛ no ma mosɔ ne mu. Na meso asante mu, asante mu o. Oh. Ɛna me Asante mu na wotɔn. Yɛ a wopae ne sɛn. Asante mu o. Oh. Mommɛtɔ. Moantɔ a me ma ne ne di. Afiefie mu. Moantɔ a me ma ne ne di. Ne a yɛbɛtɔ cup baako mmienu mmiɛnsa na woanya bi de akɔhyɛ wo mma no. Maa ɛno me ne no na ɛhyɛ fɛn so wɔ kono nom. Ɔnoa aduane sɛ na wapagya ama me mma no. Baabi a ɔtie me biara ɔne ne kunu David Nyame nhyira wɔn. Ɔpagya ɔnoa aduane ɔsɛ adwo abɛgye ma nkoraa no. Maa ɛno baa hɔ na wato ahyɛ me so bɔ me ɔsɛ ah Kofi nka akoraa wei te me fie a nka wobɛhu mmarima ɛbɛba abɛbo. Na n'ahemaa ne ne nua baa so kaa saa ne nua maa taa so bɛkaa saa asɛm no kyerɛ sɛ akora wanya akora ne ho fɛfɛ sɛ wɔrebɔ no na kɔ firi me fie anka wobɛhu mmarima ɛbɛba hɔ mentumi ntwa torɔ ntoo so da. Ɔno wɔ he? Paatɔ yɛn nyinaa yɛ wɔ area baako. Kronom hɔ no. Nana Hemaa no maa Nana Hemaa no koraa no wɔde n'asɛm kɔɔ so wɔkyee no too mu. Nana Hemaa no. Wɔkyee boy no too mu busuani biara ni wɔsii hɔ. Ɔbaa yi na bɔ abɔsoɔ wɔ police station. Kwasi Mensah no a yɛreka no, onua no no nso wansi hɔ. Na ɔte kronom hɔ. Berɛ a yɛkyee ne nua no too mu no, ɔsɔre na wakɔ adwuma a na watwam na wakɔ Maazii. Awia na Maaziifoɔ no reba abɛhwɛ wɔn nipa no a ɔda mu no, na ɔne wɔn aba. Wo a wo nua no na wo maame ba no no a mo nyinaa firi fie baako no, a woba abɛka polisi no asɛm no, mɔmi, ɛduru so wɔpie na me na mabɔ ho ka nyinaa na busuani. Mefrɛ ne sista, ne sista ama. Yii no. Yɛ me ne sista ama saa mmerɛ na ne maame te ase ne maame ne ho ɔden wammɔ aberewa na sɛbi wafiri mu oh. Na maame ne maame no amba onua mu bia nsi hɔ yɛsɛ na turu to asɛm nti wɔnsi hɔ wo ne sista nana yɛ a wo ne ne yɛ aka asɛm na yɛtan yɛntan nipa kwasɛm saa nti me sika ɛwɔ mu no mefrɛ de to wo sista nana yɛ anim sɛ mesrɛ wɔ ne deɛ mu Monhwɛ na monka nkyerɛ mo nua na ɔmfa sika no nyɛ dɛn, na me nso mefa nkɔbɔ me bra. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔse ɔ ɛ ne nua no fa sika no ma me a, memfa nkoraa no nkɔgu ne kwan no ano. Ɔbɛte n'ani na nkoraa no gu hɔ. Ɔ na me memfa no ma wɔn. Na wɔn di adanseɛ sɛ nkoraa no deɛ fie Ɛsɛ no yɛ wohwɛ wɔn dea. nsɛm no mu nkyerɛmu ɛno a wobaeɛ wokasaa bebree ɛnɛ wobaeɛ nkyerɛmu no ara na wogu soɔ ɛsɛ deɛ mpaa nti na ama ade case no aba ha. Mesrɛ mo anidie mu adaworoma. Kegye tia na meso na megye bosea menyim na meba hɛ m'akyi woduu kegye tia sisi a mewɔ adansefo metɔ paste brush biscuit bi hyɛ m'akyi ne bi hyɛ me yam. Kegye tia dwa kɛseɛ no yɛ ne mu ni a meduru hɔ a baabi a meyɛ adwuma yɛ Dubai hɔ no anaa mepa kyɛw saa mmerɛ yɛ aborosan ne ase hɔ na ɔde wo nneɛma asɛ hɔ na mahyehyɛ kalipo biscuit menim adwuma a menyɛ bosea na na megye odotobiri Mesrɛ wo me sika akɔdi no ɔno nso ɔmfa mma me na Sika menkɔ sɛn na bɔ me akɔdi bra. bɛrima no hɔ? Sɛsi a meka bom a megye ne 400 which is 4000 nti ɔmfa me sika mma me na mefa nkɔ bɔ me Yo, bra. so obodua mu na Kofi Kofi Abra aba ahoma no so. Agya Kofi, me mo aha ba Nhyira FM so. Adwoa no a ɔka saa asɛm no ɔho. Adwoa no a ɔka saa asɛm no. Me me ne ne ni asɛm biara o bla ɛyɛ eh, maamefoɔ. Me ne ne ni problem biara. Ɔyɛ ɔbaa mi tu kwan a mɛgya ne hɔ kɔ. Ɛna ɔkɔɔyɛ no megya ne hɔ kɔɔyɛ na wakɔdi nkwasi asɛm. Ɔkɔyɛ mmarima asɛm. Me me ni ne bɔne, menyɛɛ ne bɔne. Ɔno ankasa ne maame koraa na ɔbusa ne maame mu ne n'abusuafoɔ nyinaa nim. Ade nti na asɛm no wɔmfa nkɔma n'abusuafoɔ na memfa m'abusuafoɔ ma ne yɛne ne nhyia ne yɛne ne nka. Wɔntumi mfa mfa hɔ. So wate aseɛ? Ɛnti na me meka sɛ sɛ me mempɛ sɛ m'asɛm bɛkɔ baabi ama obi ate m'asɛm. Saa na me meka no. Sɛ anka mobɛyɛ anka mo deɛ mo nyinaa mo mmra ne yɛntena ase ne yɛnkasa. Mentumi nnya time ne mo nkasa saa. Ɛna ɔno nso so no adeɛ a menim sɛ ɛwɔ no me life mu a ɛyɛ no me meka me demande nsɛm bi ne sika sika bi sɛ afiri sista no hɔ nom a hɔ masa ɛbɛfa nsɛm bebrebe aba. Wohwɛ Kofi, wohwɛ ɛ, nneɛma bebree nso akɔ so wɔ w'akyi a wo no wonim. Tie deɛ meka no yie paa. Wotuu kwan sɛbi ɔbaa a wo ne ne wɔ hɔ a wama wo mma. Wosɛnde sika ama ɔbaa yi a, wode fa wo ara wo nua barima so. Wode sika no ma no, ɛmmɛduru ɔbaa no nsa. Ɛnna a yɛfrɛ wo fon so, wo se wosɛnde 12 million, 15 million, n'ano koraa deɛ yi, 25 million tete sika. Ɛna wo sɛdee sɛ ɔde bɔ container ne nyinaa mɛka ɔbaa yi nsa. Woatumi abisa wo nua no sɛ sika no anyanya bi a wode ma no no wɔde ne nyinaa ma wo yere no? Memfa sika mfa me nua so, memfa sika mfa me nua so. Time a mede sika faa me nua so no, me nua no mopa mɛtumi ama moafrɛ no. Nti na mese mommra na me ne no nkasa. Sika bi a na mesɛnde biara na mesɛnde, ɛna mese ɛho receipt wɔ me me ha. Mommra na mo ne n'abusuafoɔ ntena ase na me Receipt no mese sika mebɛɛ no mayɛ sɛnde busy, ɛfa meyɛ kwan m'adeɛ. so Mede ɛna fa ɔbaa ne yi ne nyinaa nsa adwoa aka. so. Mede si ne nyinaa ne nyinaa si adwoa so. Ɛmfa nkyɛn. Wabɔ we. Adwoa pon ama yɛ a ɔte ayi. 1986. Maame, ɔso ɔde sika no si wo so. Wotie me? Sika biara mede ba biara abɛgye wayi sika no opɛ ne sika no. Sika biara mesɛn de ma adwo ɛba biara ɛfa adwoa so. Ɛmfa nkyɛn. Maame, Sika biara ɛna meka kyerɛ ne sɛ ɔno ankasa ankasa no wonim wonim nea ha no. Wonim nea ɛha no. Wagu ne ho anim ase wɔ baabi a ɛwɔ yi o. Ɛna meka kyerɛ sɛ mempɛ sɛ ɔyɛ ɔyɛ ɔbaa a me ne no mmienu atena. 3.5 poku poku me phone sɛe nam sɛ bra kofi me ni phone wo send 3.5 na poku sɛ ah bra kofi nti wode sika bɛto ba Maame ei, wotie, tam a mekɔɛ no, tam a mekɔɛ no, mekɔnyaa problem, medi kan ne wo kan, ɛno no yɛ getting to bɛyɛ two months asɛ one month, asan sɛ 2 months asɛm nie, ɛfiri hɔ kɔ no, mensan de sika ma poku, mesan de sika me me bra, ɛna ɔne me bra nyaa kasakasa. Sɛ wo ntoma mi nsɛnde sika no nfa me bla phone so. Ɛna me sɛnde wo sika. Ɛna meka kyerɛ sɛ sika no ɛho receipt na wɔ ha. Adwoe, adwoa obi biara ni mi hɔ nom. Obi biara ni mi hɔ nom akyɛ sɛ me me ne mmienu bɛkasakasa mobile phone so anaa biribi sei. Anaa wode m'asɛm bɛkɔ baabi. Wo kora wafɛle. Wafɛle koraa sɛ watumi akɔyɛ si a wogu wo anim ase. Ɛnti na mempɛ sɛ mɛkasa nsɛm bebree na gu wo anim ase no. Ka mepɛ sɛ nka ɔmu yɛ dɛn? Ɔmu ba soro hanom na wɔn bɛhwɛ adeɛ a ama wɔadwane akɔtena wɔ kuro anaase hɔ nom, adwaman a wɔabɔ ne ha ɛne adeɛ a wɔayɛ nneɛma bɔne a wɔayɛ ne ha. No wɔba adwaman nneɛma bɔne a wɔayɛ ne ha. Wonware ba a wɔma adwaman ɔbɛn wɔayɛ ne ho adeɛ. Ɛnyɛ ɛno no asɛm ne yɛka na ɔno no bisa ɔbaa ɔne na wo mmienu ɔbaa me ne na wo mmienu mekɔ no wɔnyem 7 months 8 months ne maame no nyinaa yɛ awɛ wɔwo yɛ me na mebɛyi ne firi operation me na meyi ne firi operation ne ho kora nti no ne nua koraa mo ne me nkasa. So wate aseɛ? Ɛna wagu m'anim ase ara, gu m'anim ase ara du baabi sei, na me koraa nte. Nyɛ sɛ bɛn gyina no meka. Sɛ me makoma nyɛ den a ɔn. Makoma nyɛ den anka mabɔ dam. Ɔbaa wɔ otumi de bɛrima koraa firi baabi a ɔwɔ no bɛda me me mpa so o. Me me mpa so. Ɛnna me meka kyerɛ sɛ mentumi ne mo mo nkasa o. Mentumi ne mo nkasa. Mekasa na asɛ mekasa na asɛ megu me ho anim ase. Wate aseɛ? Mommra soro anom. Meka biribiara, mopa mommra. Ɔno a ɔte hɔ no koraa a ɔkasa sei no ɔn. Nea meka, mempɛ sɛ megu n'anim ase. Sɛ afei na ɔpɛ sɛ megu n'anim ase a, monnya ahokyerɛ mengu n'anim ase nkyerɛ mo. Wate aseɛ? Nnipa, efie koraa mmea mɛsi a wɔne ne ti mu, mmea, mmea, mmea mɛsi a wɔte mu no, wɔne fie, ɛyɛ obi a ɔbɛ tenant, tenant boyfriend koraa ɛtwe mpena, ɛtwe mpena ɛwɔ me, me fie hɔ. Ama bia ne koraa sɛ ɔkɔ akɔbɔ ne dua, ɛfiri ne maame so so. Mempɛ sɛ megu n'anim ase. Saa sɛ, nnipa na ɔde, nnipa na ɔba hɔ na wɔka saa sɛ, ɛyɛ animguaseɛ na ɔno a wɔgu ne ho. Na me mepɛ sɛ menya tam a, anka me mɛgu n'anim ase no, nsɛm bi a anka mɛkeka akyerɛ no no a, mɛkeka akyerɛ no no. Maame ei, maame, maame, me no, menya tam nkɔsɛe me sika nkɔ spend me sika. Adwoa no a ɔka no koraa no, wɔno ankasa ankasa no koraa no, me nuam na bɛto akora ne din, me nuam na, ɛna me sɛ, me deɛ mo pa, tie o, me me no, baabi a mete no, mantam wɔn a mete no, mantam na mete no, me me megu me ho. Obiara nim sibia mekɔfi me life teɛ. Enti na mommra na nka mo ne mantam wɔfoɔ no mɛkasa. Wɔntumi kora mma, wɔntumi kora ma mantam asɛ ɛni mo kɔ, ɛni mo akyi. Nnipa ne ne nsa pɔnte pɔnte ne so. Ɛno akora sɛ mehyia bɔ bi. Masa, masa wɔtumi de bɛrima kora kɔ kɔda me me mpa so ante me nim. Ɛma ɔno kora no fie ɔno ɔno ne yɛyɛ no adeɛ kye yɛyɛ ntɔkwa sɛ ma ne kɔpie me blɛ anim. Wɔtumi de de bɛrima firi bɛrima firi baabi a ɔwɔ no asɛmpa na ɛyɛ hɔnom de ne bɛda me me mpa so ma adeɛ kye. Wonim adwaman a girl no abɔ ne ha? Ee, sɛ ɔba dua mu, Kofi, sɛ ɔba dua mu ma yɛn, na yɛntie mfiri wɔ baa no wɔ so, boɔ ne ntansa a wode yere no no, yɛntie nokorɛ no mfiri no hɔ. Maame. Bra Kofi, sɛ ɛnte saa sɛ magye me tenant bi boyfriend ɛna wiase nyinaa te sɛ me magye me boyfriend a, me gyina me gyina Wagye wo tenant boyfriend a. Magye me me tenant boyfriend afiri ne nsam wɔ berɛ a mennim hwee nea ɛde to me so a. Yɛn Nyankopɔn a ɔbɔɔ soro ne asase a wɔgye nnipa nkwa firi ne nsam. Sɛ asɛm wei nyɛ nokorɛ na mode to me so gu m'anim ase sɛ me magye me gyina tenant boyfriend a, osikani bi tenaa ase na da koro ɔkaa sɛ, Me kra didi me, ɛsiane sɛ ahonyadeɛ nyinaa yɛ me dea na mepɛ no. Nyankopɔn gyee ne kra firii ne nsam. Sɛ ɛnte saa sɛ magye me tenant boyfriend na mogu m'anim ase a, ɛnnɛ me kra mfiri me nsa. Na mmom sɛ ɛte saa sɛ ma me ankasa meyɛ na nipa korɔ no de to me so a, ɛne saa nipa korɔ no a ɔreka sɛ magye me me tenant boyfriend no, ɔno nso akatua bi a ɛsɛ no Nyankopɔn mfa mma no. Piaw! Ante ante ne na ɔboa yɛ ɛyɛ ɛyɛ fake na ɔyɛ wɔn ankasa ankasa ne ba kora mpo ɔne ne wo Kofi, ɔne yɛmfa ɔno nkɔ ankasa nsɛm ni ankasa ne ba agorɔ. ɔwo no no Fake no a wɔyɛ ɔno no yɛ ankasa ankasa ne yɛhɛn ba a, ɔwo no no wɔde ne nkwa na ɔno ato ankasa soɔ. ankasa ne ba ɔwo no Fake no ne ba deɛ kora nyene ka a, kyerɛ ne sɛ mepakyɛ da wo, ne maame nyaboterɛ. tumi gyae hɔ nom Me maame tumi gye ɔno 5 days 4 days ne ɔmaa Kofi, ɔno Kofi, ankasa ankasa me ba wɔbɛyi ɔtɔ so mesi mmienu nyaboterɛ. me bɛtɔ so Wɔde mmienu ne ɛfɛ no nkwa na bronze ato soɔ. Fake bronze ne yɛ koraa deɛ ka kyerɛ hene. me sɛ daa maa deɛ Wɔbɛyi woba ansa na ɔno wɔbɛtu ɔmɛda fie kwan o no. ɔde sika no Wɔde wɔn ara ne sika aboa wo ansa na wode wotu kwan no. Wɔgye wɔbaa yi sika ɛna de asɔ wo sika so na ade atu kwan. Wobaa yɛ wo so wɔbaa wotie adwaman. tie Enti maame nka asɛm agyapadeɛ a nkyerɛ wo wɔne no ayɛ. maame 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 nka asɛm nkyerɛ wo enti na mempɛ sɛ mɛte mempɛ sɛ mɛka nsɛm bebrebe no. Sika no a ɔde maa me tuu me kwan no, wonim ka a mabɔ no gay wei ho? Gay wei mehuu no no, wode busa no, na busa ɔno ara ne maame a ɔwoo no no, ɔno ara ne maame a ɔwoo no koraa, ɔwui no, yɛ, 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 mehuu no koraa, wonim dua ne a, baabi a, baabi a, dua a yɛabɔ no a, ɛka me, ɛka me kɔda, ɛyɛ, dua me kɔda no mu ka me bɔɔyɛ. Wonim ɛka me bɔɔyɛ, busa ɔno ara na ɔbɛka akyerɛ wo sɛ, ɔsɛ meboa a, wode ɛmfa no no nto nkyɛn, meboa. Wɔwoo yɛ nansa yi ara no, akora no a ɔsɛ ɛnyɛ me ba no, Yɛwoo no no, meekɔ no, ɔno anyim o. Busa no sɛ yɛkɔ no, Adwoa de ne nyinsɛn no, ɔbɛ, ɔte me fie na meekɔ, wɔnyem. Day care ne car me ɔbɔɔ yɛ nyinaa, me Kofi no, menka, menkae o. Ba adeɛ a me se, so ɔno nso ɔteatea no so wastate nome nome a, me Kofi, sɛ me one cedi koraa ba ne, ne nyinsɛn no ɔwoo yɛ ne mu, ɛne ne operation a ɔyɛ no, sɛ me, me, me sika one cedi koraa baa mu a, mɛgye saa sika no afiri ne hɔ. Ba menyi sika no sɛ ɔmfa sika no ma mmɛhyɛ me nsam. Ɛna me nso so menim sɛ akwantuo no a metuo no, me ne ne mmienu te hɔ sɛ ɔbaa a me ne ne mmienu te, yɛ a yɛ mmienu yɛawo a yɛte a yɛasate bɔ yɛ bla. So ate aseɛ? Ɛti me mekɔ ne sɛ wokɔyɛ mmɛmasɛm koraa na ante nka yɛwda nka twum o. Wɔyɛ mmɛmasɛm no wɔ area hɔ. Area hɔ nom mmarima na metumi nam amena nfofoɔ boys wɔn ti boy a ɔkɔ yi wonni ase wɔ wɔ ɔno ɔno o wɔn tumi nua aduane kɔma no. Akwadaa ketewa no ɔyɛ wo ba. Akwadaa ketewa no mekɔ no no ɔnyem me ma mekɔ no no ɔnyem sɛ no ɔnyem no ɔnyem sɛ 6 months ekɔ 7 months wɔwo yɛ nyinaa wɔnyem nyinaa me fie na akwadaa no teɛ ɛma akwadaa no nante nyini yɛ ɛna me metu kwan kɔ baabi a meba na mekɔfrɛ no kɔsi bɛrima so ne bɛrima ka kyerɛ me sɛ ɛɛ akwadaa no nyɛ me ba. Na akora no a ɔnom ɛɛ yɛfrɛ no sɛ na girl no koraa no tam no koraa na me me ne ne te hɔ na na me ne ne yɛɛyɛ no me ne ne nya akasakasa bi na ɔkɔɔyɛ no ɛna ɔne ne mmienu kɔtenaeɛ nso that time ɔne ne kɔtenaeɛ no me nso so me ne me papa ne maame mo kɔɔ kɔka asɛm no ɛma yɛ koraa ewie ma asɛm no bi ayɛ adwuma bɛyɛ maame ne ne maame mu nyinaa koraa tumi ɛba fie akɔ ama na before sɛ biribi wɔ mu a ne maame no kreti asɛm bi sɛ ɛkɔ fie me sɛ adwoa mmra mɛboa m'afuom adwuma bɛyɛ na ɔtwe mmienu bi saa na bɛrima foforɔ aba Bɛrima no na ka kyerɛɛ me, Adwoa no akunu no, mopɛ a momfrɛ Adwoa no akunu no na mo, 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 monyɛ dɛn? Monye, mommusa no nsɛm bi soso wɔ hɔ. Ɔbɛka akyerɛ wo. Ɔyɛ bɛrima, ɔka kyerɛ me sɛ, Kofi, baabi a asɛm no, Adwoa de asɛm no bɛkɔ biara no, mɛyɛ dɛn? Me nso mɛba. Me ne ready ne din de DNA test na ɔka sɛ wɔde ɔka sɛ ɔne me Kofi me kɔ akɔyɛ no ɔde ka confirm ɔba no akɔnfɛm mentumi nkɔka nkyerɛ no sɛ yɛkɔyɛ DNA test ne aka ɛbɛdu baabi na akɔ no anyini ne ɛde nsɛ kɔpemprempententen akora no so na akora wei na adwo akɔtwe ne ho ma nso a wɔnyaa ne sɛ yɛ nti ɔse ɔno na decide sɛ akora no yɛnyɛ me ba a ɔmfa akora ne nkɔ na ɔmmra mɛgye ne sika na ɛwɔ me hɔ no adwoa no sika ɛwɔ me hɔ wɔ wiase sɛ me mekakra me sika wotie sɛ me mekakra me sika Na wode tuu kwan yɛn sɛ wopɛ sɛ wotwa guo no, ɛno yɛ mpene ma wontwa ngu. Ɛna meka kyerɛ sɛ me meka kreti me sika me sika aba abɛdi ne hɔ nom a adwoa wantumi ntua. Eti na me meka kyerɛ no sɛ me no deɛ me deɛ me nyame a mesom no no so ɔnsɛ ne wɔka sɛ wɔsom nyame bi. Adwoa sei sika a wɔde aboa woɔ ɛne wɔsese a deɛ ɔno nso ayɛ ama wɔ 400 million old Ghana cedis wɔde sika no. Na wotie na wotie ɔno no ɛde ade na ɔtɔ maa me ɔtɔ ɔde ade na maa me na ɛde ade na ɔyɛ maa me a aduru fɔ ɔde ɔde me mde nka fɔ ɔde million. Mebisa no. Tam a yɛ startee dan no. Ofi na me wɔ machines wɔ Maame ɔno ankasa nkasa ɔno onim nea ɔkeka onim nea ɔkeka ɔmo a ɔmo hyɛ n'akyi na ɔmo hyɛ no kutupa no ɔmo nyinaa bɛdwane agya no na wɔsensɛn hɔ onim nea ɔka asɛm na ɔka no no ɛde na meka sɛ asɛm no ɛne ɛni kwan sɛ ɔde fa baabi sɛ na wɔsan nkɔde fa n'abusuafoɔ hɔ n'abusuafoɔ koraa mma ɔmo nyinaa mma nti ɔde nkwa ma yɛde bɔ ɔdan ne so ana wogye tu me maame wɔ ha me maame na de sika no baeɛ ɔmo tɔ ɔmo machine ɛne yɛde bɔ ɔdan no a moasie no so ne maame na ɔtoɔ no ne maame na ɔtoɔ no maame no maame no ɔno koraa na ɔte hɔ no ɔno no ɔde waka ntɛm adi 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 nse sɛ wɔnim koraa sɛ me kofi mede adwo aka enti sɛ ɔno no ka sɛ me mede ɔno ɔno maame no wɔka ntɛm di ɛse nse sɛ me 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 ne adwo adwo aka enti sɛ me no tie Kofi me pa ahyɛ wɔ o wobɛkae sɛ bonsu maame tɔn afidie na fɛ sika no bra na yɛde kɔ dan no ho saa me na meka kyerɛ wɔ Me, na wo obi a wo obi a woyɛ m'ase deɛ ɛbɛyɛ dɛ me ne wo akɔkasa afa me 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 m'agyapadeɛ a meyɛ ho. Me wo me ne mmienu kasa fa me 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 m'agyapadeɛ a meyɛ ho. Moto na mokɔtɔn yɛ no moto na mokɔtɔn yɛ no wo sika na ade ma adwoa na sɛ adwoa no sika na ɔsɛ kɔtɔn no moto na ɔde blɛ mi. So wate aseɛ. Wate aseɛ. Wode tie maame tie wode tie. Seesei mu no, adwoa no a ogyina hɔ no, adwoa no kɔka kyerɛɛ obi sɛ me mede no ka 70 million. Adwoa san tumi te sɛ siane kɔgyina baabi kɔkaa sɛ me mede no ka 40 million. Ɛno nti na mese, mo deɛ dɛ saa asɛm wei sei na mode kɔ hɔ no nyinaa no, mehu sɛ onim situation ma deɛ nti ma mebaa kurom ha sei. Momfa asɛm no mmra fie, ne yɛn nyinaa yɛhu sɛ asɛm no mo abusuafoɔ ne mo abusuafoɔ na me ne adwoa aka. Sɛ adwoa bɛtumi abie n'ano aka saa nsɛm a ɔte hɔ no a ɔka no a. Me Kofi, m'akoma mu fitaa, me ni adwo aka, ɛka me deɛ, sɛ tie, mede ka ka kyerɛ mo sɛ, abrabɔ no a mebɔ no, ɛyɛ me yere ne me mma. Kofi, Ɛna adwoa no ɛkame soso ayɛ no, sɛ ɛna tie, tie, wo tie me, ɛɛ tie me, wo tie. ho den bebree ɛboro wɔ baa no so. Ɔbaa yi a ɔte hɔ wɔ mmerɛ. Sɛ wate aseɛ? Eti wode w'ahoɔden ɛne wo kasa a ɛden ɛna wode abuli wɔ baa no up till date. Yɛnhwɛ adeɛ bi wɔ Maame, ha. akora no ɔte hɔ no, saa akora So no ɔte hɔ wɔde no, wɔnyɛ case no mmerɛ abrɛ o. yɛn. Wɔnyɛ Sɛ mmerɛ case o. no ayɛ adanse ama wiase nyinaa. Wo ne ɔbaa no wɔ nkwadaa mmiɛnsa. Woyɛ agyapadeɛ no, ne ɔne wo na na ɛteɛ. Ɛna No, woayɛ ne tie, kaprɛ sɛ mpoa m'agyapadeɛ a wom. meyɛ ɔ, m'agyapadeɛ a meyɛ ɔno, ɔno koraa no ɔsɔle a, wɔni, wɔni pii o, wɔni mu kwata o, wɔni mu hwee. Wɔn no tie, okay tie, me ne ne, me ne ne, me ne ne mmienu na ɛyɛ agyapadeɛ no, fine. Me ne ne mmienu no, me na mebie ma no ka kyerɛ sɛ akora no mempɛ no anaasɛ ɔna ebie na kyerɛ sɛ. Kasa. Pacho China Ɛna door no wotɔɔ ne he? Ayi bedroom no no bedroom hɔ na yɛda no what do you call it ayi no ayi ahwehwɛ no Ahwehwɛ papa no. wo na woyɛɛyɛ Louvers no. Rivers no wo na ayɛɛyɛ tiles na yɛtoo no wɔ fam no bra kofi wo na ayɛɛyɛ na pop ɔka wo ho na asɛm ayɛ no wo kɔ wo wɔn da odidi a adan no ne wada saa o Bisa no. odidi nti a wo baa odidi a bra ɔnom kofi sɛ ma ayɛ odidi o a no wayɛ dɛn odidi a no wada adwa no odidi nkwadaa a wɔ no yɛn wada ntam Tete wɔn bisa a sɛ wɔyɛ wɔnyɛ Kofi adwuma Kofi no nti wonte wɔnyɛ adwuma no anaa? tie na wɔnyɛ adwuma no tie ma asɛm Kofi wɔ adansefo bɛbɛ no kora wɔn na wɔn adi ma na wɔn adi ma ɛnantefo a mewɔ na wonim nansefo a mewɔ me mewɔ na mewɔ nansefo kɔ bɛyɛ billions na wɔn bɛgyina hɔ na aka suban bɔne ne abrabɔ bɔne a womegyaa hɔ nom a wokɔɛ wotu yɛ nti me mempɛ sɛ mebie ma no akasa o me mempɛ sɛ mebie ma no akasa o me mempɛ sɛ mebie ma no akasa saa gɛ wei a ɔkasa no maame sɛ nka wonim gɛ no a Nea ka wowɔ wobɛka sɛ gɛ sɔ no mu ɔyɛ atia pɔl wɔ bɛyɛ adwaman no nko ara o. Adwaman no nko ara na wɔsɔ mu na wopɛ sɛ wode tia no na sɛbisɛbi agyapadeɛ a wo ne no ayɛ no woyi no firi mu na wofa me boa. Na wɔ agyapadeɛ no a woka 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 agyapadeɛ woka agyapadeɛ no ɛdan no a ɛsi hɔ no a woka ho agyapadeɛ ɛdan no womɛhu yɛ anaa ɛdan no a woka ho agyapadeɛ na woka agyapadeɛ no yɛka agyapadeɛ a wei mu nyɛ agyapadeɛ no a yɛka ho asɛm yɛka ho asɛm no adwene no a wɔka ho asɛm no asɛ wɔhu agyapadeɛ da ɛna na meme ka sɛ ɔno ɔnte aseɛ no me no me me adeɛ no a meyɛ no meyɛ ne sɛ ɛyɛ me yere na mema wo ɛna me metu kwan tie na nka tie sɛ nka me na nka magya wo a Yɛbɛka sɛ nka mebɛsu mu. Na wo na woasesa wo nneɛma na wokɔ o. Manyɛ wo bɔne o. Mesande wo sika da biara ma wogye sika no ma bi ɛ ɛno akɔ bi ka kyerɛ me sɛ me ma sande wo sika no na ɔde anoa aduane akɔsi sukuu mu wɔ sukuu bi wɔ hɔ na ɔde akɔma bɛrima. Mɛtumi de bɔɔ ne namba afrɛ ɔna bɔɔ ne ɛɛka. Nti Ɔsi ɛno deɛ sɛ bɔɔ ne wohwɛ tie saa nsɛm yate wei. yate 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 na wei abɛka wei akyerɛ wo Ɛnyɛ sɛ ɛna yate yate wogye yate die yate ɛna ɛnka wode ne yate ne yate nyinaa yate sɔre anka mo atia nka wo mo baa bɛte. yi. Anka ne yate yate Kofi yate sɛ anka mo so nka mo nte. Enti munya aboterɛ, biribi wɔ hɔ nnɛ sɛ asi a, munya aboterɛ na mo ne no nkasa. Ne biribiara Kofi nim. mebisa wo Wodeɛ sɛ question bi wodeɛ tie tie, mebisa wodeɛ wo tie, sɛ question adwoa so baako mede ne ka wodeɛ 400 yi mi million saa a, question no ano ne yɛmfa adwoa so nkɔmmɔ no mede mmra me mede ne ka awieɛ 400 na ɔbɛn wo million. pɛ no woda so pɛ no. Wodeɛ tie, adwoa so mede ne ka 400 million. Sɛ mede ne ka 400 million, adwoa mate. Sɛ mede wo ka 400 million a, me Kofi deɛ, Mennim sɛ mede wo ka 400 400 million, wo sika a mennim sɛ mede wo ka wɔ asase yi so ɛyɛ 40 million no. Na sɛ nnɛ woka kyerɛ me sɛ sɛ wo 400 million na ɛwɔ hɔ nom a, wo deɛ mommra na yɛnsan bond na menhyɛ mo nhyɛ me sɛ menhyɛ mo tam sɛ atam sɛ adwoa mmra na ɔmɛgye ne sika na ɛwɔ me hɔ no na asɛm mfa na asɛm nkɔ. Na adwoa yi, nea me nso meka kyerɛ wo ne sɛ, sɛ me nso meka kyerɛ wo sɛ, sɛ me nso so metu kwan no na sɛ wowɔ akwan no nso so no ne sɛ sika bi a mesan de wɔ ɛna na wakɔgyina bi kɔka kyerɛ me sɛ me me nsa me sande wo sika sei na me nso meyɛ sei me nso meyɛ sei me nso meyɛ sei a me deɛ menka hwee menka asɛm biara ma ne nhaw ɛnwoma bi nkɔhaw abusuafoɔ sɛ ɔte sɛ me me de wo kaa wo deɛ mate ɛwɔ wo da ho ɔbɔ me 400 million ama me de ayɛ mate ɛdan no mesii sɛ ɛyɛ mo ne me yere wo ne me mma ɛna ɛdan no mede mede ma wo mo ɛna ɛnɛ deɛ deɛ Wo se me mede wo ka 400 million mede ma wo a, wo ne me nni asɛm. Me nso so megye sɛ mede ma wo a, wo so wonni asɛm. By bra na yɛntena ase na sɛ nsikasɛm ne nkrataasɛm bi a, yɛnsensan na memfa wo Ɛntenaseɛ sika no nyɛ dɛn ɛyɛ adwuma mma da wo. koraa nka yɛpɛ Anasɛ yɛ yɛpɛ time bi sɛ wɔ yɛtena hɔnom mu a, bi. yɛntena ase Yɛyɛ na ready sɛ me time no Enti no na Kofi memfa wo wohwɛ 400 million nyɛ adwoa dɛn ɔne mma ɔmaame wo. na ɛte ha yi Na sɛ. ɛkyena koraa na yɛbɛhyia wɔn ayɛ ready Wo wo ne w'abusuafoɔ da bɛn na mobɛyɛ ready na yɛn Nhyira FM foɔ yɛn nso yɛmmɛtena asɛm no mu bi na yɛnka ne yɛnkili case no. Sɛ adwoa no sɛ adwoa no ɔpɛ sɛ ɔba tena koraa no a, mɛtumi afrɛ m'abusuafoɔ ne yɛaba. Da bɛn? Ne Yɛyɛ yɛahyɛ no da tam sɛ bɛn? ebia adwoa yi, time bi sei, time bi sei, time bi sei, bra na bɛgye wo sika no. Ɛno ano no. Efisɛ wontumi nka sɛ mede wo ka 400 million ne mbɔ wura dɛm na yi 400 million ama dabi. Enti ɛsɛ sɛ ɔse mede wo ka 400 million. Menni asɛm biara ka, me Kofi, menni asɛm biara mɛka no wiase. Me deɛ nea mɛka nyinaa ne sɛ otwa mpo wɔ yi deɛ menim sɛ Nyame te ase. Sɛ Nyankopɔn nte ase deɛ a me deɛ menim nea ɛwɔ mu. Ba nti adwoa me deɛ me deɛ ɛsɛ medi ka ɛsɛ medi ka ka sɛ medi ka ka sɛ medi ka ka sɛ wotie medi ka ka sɛ Mempɛ sɛ ɔde asɛm a ɔbɛyɛ no hehehehe akɔ baabiara. Enti na meka kyerɛ no sɛ, Wɔfrɛ me, mennya tam. Seesei koraa meka me ne wo kasa, baabi a menam no. Enti woyɛ sɛ wɔn mu bɛtumi ama ɔbɔfoɔ, ama ɔbɔfoɔ no bi aka wo maame ho na waba a, menyɛ no hehe biara, menni problem biara. Yɛntena ase na yɛnsan na mentim na adansefoɔ mmra mu. Sɛ bi a bosome mmienu o, bosome mmiɛnsa o, sɛ sɛ yɛyɛ ready. Adwoa nso ne wɔn maame ayɛ ready. Yɛnyɛ no dabɛn. Ɛna meka kyerɛ mo sɛ, dabɛn na wɔbɛnya ho. Sɛ moka sɛ kyena mobɛnya ho a, meyɛ aware, efisɛ ɛnnɛ no menni fie. Sɛ mobɛnya ho kyena a, mommra na yɛnsensan, na wanya tam na ɔmmɛgye ne sika, na wanyi ne sika, ɛɛ, menhyɛ ne tam na wanyi ne sika, na me nso so me nso me ho ntɔ me. Producer, wommɔ dɔ ayi no mu ma me wae. Sɛ asɛm a mepɛ sɛ meka no woate aseɛ. Wo deɛ deɛ mentumi ne no nkɔtwe sika ho. So ɔse mede nka 400 million a, wo deɛ ɔmmra. Mese kyena Nyankopɔn bɔ mo paa mommra fie, mewɔ fie menkɔ baabiara, wɔn a wɔyɛ aware. Mɛfrɛ me bra mo anaa me maame mo ne wɔn aba. So wate aseɛ, ne yɛatena ase. Sɛ sɛ mo sɛ mede ma wo a, anaasɛ sei a. Menni problem biara. Because But nea wabrɛ. meka no deɛ. Emu borɔ, ah, emu borɔ, ɛsombɔ, ɔfa wo na wɔ 15 years, na wosua. Akonnwa, fie akonnwa nyinaa wɔto bɔ mi sɛ ma To kɔyɛ bɔ operation aba. De no ayɛ punching bag. Abɔ mi mu na ma bu. Wowie yɛ wo sɛ wabɔ wabɔ adwaman ɛna wo so wokuta ɛno ara mu. Eti wonhwɛ Kofi sɛ wo so wayɛ ready sɛ yɛmmra ne yɛne wo nhyia yɛn nso yɛayɛ ready. Sɛ yɛ anwummerɛ yɛnyɛ no kyena. Ɛna me meka ne sɛ, ɛna me meka ne sɛ, sɛ sɛ Nyankopɔn boa a, na sɛ Nyankopɔn boa na sɛ moba a, mobɛte nsɛm wɔ m'aso mu. A yɛpɛ sɛ Nti deɛ yɛteɛ. sika ne deɛ deɛ, me ne nni me sika Deɛ ne biara. nyinaa. Na adwoa no, Wɔagu no, wɔagu ne ho anim ase no, ɔde ɔgyina obi nan ase, ɔbaabaa ne nsa nu akɔyɛ ne ho sɛ wayɛ ahantan, bɔ ɔbɛtena ata baabi o, ɔnya aboterɛ. Kofi Me yɛbɛfrɛ ne wo nni ɔkyena problem yɛbɛba biara. hɔ. Nom deɛ Mate, sɛ ɛyɛ a. mate. Ɔde Sɛ ɔkyena fɛ mo mmra. mobɛhu yɛ hɔ colored. Ɔde ɔkyena mo mmra. Ɔde Aye. ɔkyena mo mmra mewɔ fie, menkɔ fie. Nkwadaa no mepatwɔ nkwadaa yi sɛ ɔmo yɛ mmiɛnsa wobaa yɛ wobɔ no akɔnhoma a nkakra nkakra wɔde sosɔ nkwadaa no mu. Sɛne sɛ na woka no. Sɛ nkwadaa no seesei no Na sɛ nkwa no wobaa moyɛ yɛ. mmiɛnsa no, nkwa no no, nkwa no, Ɔn sɛ, ɔn sɛ woka, woka nkura yi asɛm. Mese mo mmra mɛte, mo ade, mo na, mo a mo mmra soro hɔnom, na mo ma mɛtie nsɛm a otumfoɔ foɔ no bi. Mɛ, mo a wode ohu no a, na waka sɛ, maame mpakyɛ wonim nipa asɛm asi. Ne ho asɛm te sɛ, ne kunu ne ne ho asɛm te sɛ. Yɛbɛba hɔ ne Wobɛte abɛtie ne nsɛm bi wɔ nyinaa, aso. deɛ aka Enti nyinaa me no, meka ne sɛ yɛde wo tie. feedback bɛbrɛ mo. Ɔbrɔ team, montaa mo kutuu. Wate aseɛ? Facebook foɔ bɛsɔ bɔ dua mu, monsosɔ mu ma yɛn. Ɛkyena yɛbɛkɔ koro nom. Nea ɛkyia mu bi, ɛkyena megyina mu dendendendendenden. Me ne Ofoli ɛne programs manager Mister Fifi Okan, yɛbɛkɔ hɔ kyena na yɛakɔhunu nokorɛ ɛwɔ asɛm no mu. Kofi nti yɛda ase, kyena hwɛ yɛn anim, wate? Firi so. Maame, moayɛ ready? Ɛkyena yɛbɛtena ase. Danseni bi a wowɔ no, kyena fa ne ka ho. Wate? So wo sɛ deɛ wo kunu wɔ kasa bɛbu agu so. Sɛm na ɔkeka no nyina mu odu. Broni sɛ yɛ tangible. Wo nso wo deɛ na daa kofi. Daa kofi. Ɔfrɛ no koraa wɔnye so. Daa kofi na Wɔso mu wam. Wɔso mu wam. Daa kofi. Wofra berɛ yi koraa wɔn. Wobaeɛ nka efie no nka aka sei. Wɔayɛ wo pini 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 pini. Wogyina hɔ a woyɛ daa kofi. Ɔbaa yi na bɔɔ Na sika no waboro wɔse waa ma asase no waa sɛɛ maa no. wo. Wohunu baabi a wogyina. Wobaeɛ deɛ wotietie deɛ nkurɔfoɔ ka. Maame, sɛ wote asɛm a bɛrima no kaeɛ. Wɔse ɛyɛ abusuasɛm. Abusuasɛm maa ɔbaeɛ no. Mede dwaatoa kɔma no sɛ m'abusua sɛ wɔyɛ dɛn? Yɛhia. Me nso asɛm mede ama m'abusua dada. Barima no ka kyerɛ me sɛ ɔno deɛ ɔne abusuani biara nni asɛm nti ɔnkɔ hɔ. Na kyerɛ sɛ yɛyɛ no kirikirikiri a, ɛbɛba Sɛ sɛ deɛ papa. wote sɛ ɔno aka sɛ wayɛ ready sɛ yɛntena ase. Sɛ wɔhwɛ a deɛ ɛkɔ no. Enti no wohwɛ, ɔso sɛ ɔpɛ sɛ yɛtena ase a, ɛyɛ nsɛm no ara na ɔpɛ sɛ ɔboro so ara, na wɔn a wɔkekaeɛ no ne adeade yɛbɛkeka ne adeade bɛ ne nyinaa nkɔ wie akyire no, na mebisa no question bi bɛ na ɔnyɛ ready sɛ ɔbɛyi ano, na mepɛ sɛ yɛhu sɛ wɔda so dɔ ɔbaa yi, na yɛhunu ne yɛwɔ mu. Ɔbaa no deɛ mese Otie nkurɔfoɔ nsɛm. Otie nkurɔfoɔ nsɛm. Deɛ onuabaa no mo bɛka ɛne deɛ abɔntensofoɔ bɛka no na ɔretie. Na ɛbɛdu baabi ɔbaa wei wonnya ɔbaa sɛ ɔbɛboa wo ɔbɛboa wo wɔ w'akwan mu. Ɔbaa biara nni hɔ na Kofi bɛnya na ɔbɛboa no sɛ wei. Yoo, ɔn sɛ wohwɛ Facebook. Ɔse sɛ eh, brother Kofi please don't be fool. Be ɔsɛ dɛ don't be fool. Ɔbaa no o o o ɛɛ Kofi ɛho nsɛm ɛɛ abroad is not heaven o Kofi hwɛ hwɛ yie na nana bat ɛna ɛka ɔho sɛ obiara asɛm a wɔka my sister leave everything to God and move on. Adɛn me nso nya abotire ne kyerɛ asɛm no mu wate na mmoa bɛfiri baabi aba wate asɛm no awerɛho. Awerɛhoɔ o, wɔhwehwɛ wo maame. Wadi mfie sɛn maame? Ɔkyɛ manyɛ 32. 32. Onim ɔmaame. Onim sɛ me maame ni. Anaa me ma onim ɔmaame. Wo deɛ wanya bi. Julie na ɔte ha no. Ah, wakɔ nyim ɔmaame koraa wanka ankyerɛ no. Ɛna bɛn yɛ a yɛnhunu. Kɔsɛ wate. Elizabeth, toa so. Um, mpatsɔ mo Elizabeth adwene me kyɛ. Floral tissues na ebi bɛn ha a mɔdaro ma na nka mama yɛn nsa nka bi na wowɔ hanky wɔ hɔ yɛ anaa de apepa na hey emu ɔyɛ o maame toa so. Mpatsɔ fam Elizabeth adwene me kyɛ mpatsɔ mehwɛ maame mpɛ dɛ mo gu m'akyi. Ah. Waka no tiatia saa nkyɛ kyerɛ mu yie wohwehwɛ wo maame ɛbaa no sɛn ɛna 32 years ɔbaa kamakama ɔte hɔ wonim wo maame ɛbaa no sɛn kyerɛ mu no yɛnte aseɛ. Mpakyɛw mpapa mo fa na Asankroma ɔkɛtena Nigeria hɔ na ɔkɔbɔ ɔbra but ofi Cape Coast Anomaabo nti ɔnye maame kɛhyia wɔ Nigeria hɔ na ɔmo wowɔ mu nti ma menye maa nti Mo ma mo papa dze me fi Nigeria ɔdze me baa Mantse ɔwɔ Anomabo Cape Coast. According to Mantse na ɔsɛ ɔnye me baa no nna musua bɛyɛ 3 years to 4 years nna ɔdze no brɛ no. Ntsi yɛ me odi sɛ. Toa so, na ɛyɛɛ dɛn? Ntsi ɔbaa no dɛm aber biara na medze gu Mantse no do na mepɛ dɛ muhu maame but ayɛ sɛ wɔn sɛ wɔn nnyi Ɔmo nnim no nti ɔmo nnyim no wɔ beebia. Nti adze a m'antse dze ma me yɛ me birth cert a ne dzin wɔ do na beebi a ɔdze wɔ mu na me papa ne dzin na mese mepɛ dɛ Nti ɛhefa wo maame no ɔyɛ Ghanani? Mpɔkyɛ ano ɔyɛ Anaasɛ ɔyɛ Alatani? Mpɔkyɛ ɔyɛ Nkrani. Ɔyɛ Nkrani? Mpɔkyɛ ano. Ɔyɛ Ga. Mpɔkyɛ. Oh, ne din ne de sɛn? Mpɔkyɛ mo fɛ no Florence Ayele. For Ayele deɛ Nkrani paa. Na wo maame no, ɛ, wɔn ka kyerɛ wo sɛ baa ne sɛ na ɔkɔpie ɛyɛ ɛ, ɛ, alata hɔ. Mpɔkyɛw no dze mennim. Ɛna wo papa nso yɛ Ghana ni na ɔno nso kɔhyia ne hɔ. Mpɔkyɛw nyo. Wo papa nso ɔkɔyɛɛ dɛn wɔ hɔ? Wɔn deɛ sɛ wonyini class five deɛ ne wanyini. Ansa na sɛbi wɔrewuo. Enti wo papa wɔka kyerɛ wo sɛ ɔkɔyɛɛ dɛn wɔ alata hɔ? Birth cert no abusuafoɔ ɛna ɛda soɔ no. Ae birth cert no ɛna ɛda soɔ no. Ae ɛyɛ Adwoa Elizabeth Adwoa Nyamekyɛ. Ae ne birth cert no ɛna ɛda soɔ no. Nti wo na woda soɔ no? Facebook foɔ mo mmra. Ae na maa Lizzy yee 32. Wawo? Wonwoe? Oh. Ah, nti na yɛ sɛ Lisbeth Adwoa Nyamekyɛ. Ae, wo din a ɛwɔ birth cert naa no ɛso nnɔɔ. Mm. Oh, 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 oh. Ɛyɛ awerɛhosɛm o, wowɔ maame na ne mu maame a, sɔ ne mu yie wate. Obi na ɛhwehwɛ ne deɛ no o. Wɔhwehwɛ wɔ maame. Wo deɛ woanya bi, adeɛ womfa no koraa nyɛ hwee. Wonya bi na wodi a ka wo maame. Na ɛna, e ɛna, ɛni ɛna, ɛni ɛna. Hey. Eti class 5 na woduru yɛ ansa na wo papa wɔwuo no, ɔka kyerɛ wo sɛ ɔkɔyɛ dɛn wɔ alata wo? Mpɔkyɛ ɔno dze menyim adze ɔka yɛ. Ɔkɔyɛ wɔ hɔ. Wonyɛ sure sɛ ɔne wo maame nyinaa na ɛka bɔ mu kɔɔɛ? Mpɔkyɛ ɔno dze mentum nkyerɛ. Wo papa ɔno firi he? Mpɔkyɛ wɔ Cape Coast Anomaabo. Wo papa yɛ mfantini. Mpɔkyɛ nyo. Mm, na wo maame no yɛ ga. Mpɔkyɛ nyo. Na wo maame no nso woanya ne mfoni biaa? Mpɔkyɛ daabi. Ife onyina mebisa obiaa nyim no. Mante mpo ɔdze no bae na ɔsɛ onyim no. Florence Ayele. Mpɔkyɛ nyo. Ei, abusuafoɔ, Facebook foɔ, wo a wohwɛ dwumadie no biaa momoa yɛ wate. Momoa yɛ na awerɛho. Mm. Eh, Nico asɛm a ɔmo si Nico come for your baby. Eh, ɛyɛ asɛm o. Nico na na ɔmo ɛsɛ yɛ wɔ Florence Ayele ɛso. Yɛhwehwɛ maa Florence Ayele ɛso ɛna ɛsɛ yɛduro. Ahaa. Enti no mo mmoa yɛn na yɛntumi ehunu ɛyɛ Elizabeth wɔ maame. Mm. Wɔsi dɛn? Mo mo messages ni bi wɔ hɔ deɛ ayɛ na ano ɔden o. Ayɛ na ano ɔden. Nsɛm bi a mokeka wɔ ha sɛ ɔsɛ Ayele a small twin in Ga. So the mom has a senior twin. Ayoo! Ɔn nti ne ana ɛwɔ sɛ yɛhwɛ. Wɔn se Ayele no na kyerɛ sɛ wɔyɛ ataa. Ama Mercy wɔ ha a wɔn ɔyɛ nkran ni. Ɔbɛboa yɛn. Yɛse Ayele no kyerɛ sɛ wɔyɛ ata ataa. Nti na kyerɛ sɛ n'ataa wɔ hɔ. Sɛ wɔyɛ bɛrima, so ɔno nso yɛ ɔbaa ataa wɔ hɔ. Mama Esti waso wɔ ha. Ayere no kyerɛ sɛ wɔyɛ ataa. Ae. Sɛ sɛ wo maame no, wɔn yɛ ntaafoɔ. Florence Ayele no kyerɛ sɛ wɔyɛ ataa. Ɛno na ɔde aba, ho akora na ɛde baeɛ. Nana Sapon, ae. Nana Sapon ɛna ɛde baeɛ. Wɔse Ayele ɛyɛ twin in Ga. Wonim sɛ wo maame no wɔyɛ ataa? Ɔkyɛ menyim ne ho biribiara. And yɛse wɔyɛ ataa. Tena sɛ n'ataa ɛwɔ Ghana ha anaasɛ n'ataa no bi a wawu ana ebetumi ayɛ biribiara but ɔyɛ ataa tena kyerɛ sɛ ɛno no ɔse ɔse I see her mom at Sɛvi Sɛvi Dwabo so this morning eh, balebo eh, yɛsrɛ mo monyɛ serious nsɛm bi wɔ hɔ a yɛni abere wate ase adeɛ bi wɔ hɔ ɛmfa nni agorɔ wahu ɔmaame wɔ Sɛvi Dwabo so anɔpɛ sɛ sɛn ɛyɛ dɛn na ahunu wɔ maame Mo ka nsɛm na yɛ a mo nka no yie na yɛ yɛ nyɛ wɔse dɛn I wish she was my sister um only child is not nice at all mm. Hey mo mo ayɛn na Florence Ayele ae ne ba na ɛnɛ wɔte wɔ 32 years ɔbaa tɔ burom tuntum sɛ yuo kama Onim ɔmaame. Onim baabi a ɔmaame wɔ. Eti maa Florence Ayele sɛ woda so wɔ Nigeria, 32 years deɛ, ebi koraa na saa berɛ wɔ Ghana ha. Wohwɛ yɛn. Mm. Na waware? Mpɔkyane. Oh saa. Woware adi sɛn? Pɔkyɛ meyɛ three years. Three years. Na woware no woana gyina mu sɛ wo maame? Pɔkyɛ m'ante no. Wo ante no? Oh, yɛfrɛ no sɛn? Pɔkyɛ mofrɛ no Augustina Bedu. Oh, ɔna ogyina mu sɛ wo maame. Oh, maa ɔgɛ. Na wo papa nso ɛ? Dɛ ɔmo nyini dzi adze na ogyina yi. Oh, ɔno nso gyina yɛ sɛ wo papa. Kosɛ wate. Hey, moya o. Maame, na three years wo so wo nwoe. Adɛn ntia? Awoɔ no na ɛma. Bi bae. Awoɔ no mmaa ɛbɛba. Na mɛte ase. Bɛba fi sɛ mede kan bisaa wawoɔ na wo sɛ wo nwoe nti na menim sɛ sɛ waware. Awoɔ bɛba wate. Na wakɔ sukuu? Wokɔ duru sɛn? Pɔkyɛ, mewie JHS. Wowie junior high, wankɔ SHS? Wosua adwuma? Pɔkyɛ daa. Nti woyɛ deɛ? Pɔkyɛ motɔn adeɛ. Tena ase yie na wotɔn, ɛde adeɛ na wotɔn? Pɔkyɛ motɔn adeɛ wɔ Asoase primary school to JHS. Asoase? Ɛhe Asoase? Ɛdwo so. Ɛdwo so, adwo so, aheya. Ɛdwo so Asoase a? Ah, na obi a wowɔ mfante, wobaa no, ɛbaa no sɛ na abɛpie mu Kumase a, anomaabo na na wowɔ. Ɛnde nsɛm pii. Ɛdeɛ nsɛm a. Tama mu kɔ sukuu no mu wie a, mante baako wɔ Kumase. Aha. Na ɛyɛ ba ne nkyɛn bɛdzi paa kakrankra, na mesan kɔ. Nti me wie DHS no, na sɛ hmm, mante nyame anim ni wabɔ ne ho mmɔden. Oh. Nyame hyira. Baabi a obi a mehyia no na ahoɔden no bi nni hɔ nti na mepɛ dɛ ma ha kyerɛ sɛ wɔaboa m nyame anim ne maame no wɔaboa nti na bi nyi ɔdze mɛyɛ house help ɛwɔ Kumase ha. Oh. Saa na ade bɛhyia bɛrima no. Mpɔkyɛ no nso yɛ fantini. Bɛrima no nso yɛ fantini. Oh. Ɛyɛ sɛ wanya wo kurom ni. Kosɛ. Nti sɛ wopɛ sɛ wohu maame. Mpɔkyɛ no. Nti deɛn na woka ka biribi na obi ɛrehwɛ wo Ghana nyinaa ɛrehwɛ wo o yɛ live wɔ Adom TV so Ghana nyinaa ɛrehwɛ wo ɛdeɛn na aka kyerɛ Ghanafoɔ. Pɔkyɛ asɛm motum aka akyerɛ mo mesrɛ mo momboa me na muhu maame mpɛ dɛ muhu m'akyi. Nti wohu maame a w'ani bɛgye wohu maame sɛsi adeɛ na abɛyɛ ah wohu maame sɛsi adeɛ na abɛyɛ. Mpɔkyɛ munntum nnkyerɛ deɛ. Hmm? Wowɔ nua bi ka wo ho? Ah, wo papa wanwo biom? Mpɔkyɛ ɔwo ebiasa, ba panyin na efi mu. Ɔtɔ do ebien no so mennhu n'emi. Wonim no? Menim no. Ba ba na musua. Ɔmo sɛ Ghana nyinaa sɛ Mozama baabi a ɔmo hyia no ɛhɔ na ɔhyɛ. Ɛhɛn. Mozama baabi a ɔmo nyinaa hyɛ ɔmo kɔ ahyia si na. Mozama. Mpɔkyɛ ana afe afe. Asɔre Mozama disco. Mpɔkyɛ Christian church ɛhɔ na ɔwɔ. Gomoa ahyia mu. Mpɔkyɛ. Aa sɛ Mozama foɔ headquarters ɛhɔ na ɛwɔ. Ɛhɔ na wo nua no deɛ ɔka ho no ɔwɔ. Ɔyɛ sɔfoɔ anaa? Mpɔkyɛ. Ɔyɛ ɔbaa anaa bɛɛma? Bɛɛma. Ɔmo fɛ no Kofi Asankroma. Asankroma. Eh, Kofi. Mm, ɔyɛ sɔfo. Ɔkyɛ daabi. Ɔno akɔdo ntoma nti na ɔsi dɛ osua no. Mhm. Na ne maame bɛfa no kɔ dɛ ɔno odzi adze wɔ fie. Nti ɔbɛfa no kɔ yɛnte ne nka biom up to now. Mm. Ɔsi odzi akonnwa wɔ fie nti. Yɛ sɛ wɔn wɔ gomu ahyia mu. Mpɔkyɛ ane. To wo papa no ɔwaree ɛne ɛne ɛwo ma ɛka wo ho. Mpɔkyɛ. Ti ne yere ne wɔ yi. Ne yer no so kã ɛyɛ Kofi no ho wɔ hɔ. Ɔsua no mu na ɔbɔsɛ ɔbɛfa no kɔ do odzi akonnwa ntsi ɔbɛfa no kɔe. Ɔbɛfaa no kɔe. Ɛwɔ he ɛhefa? Ɔbɛfa no fii Anomaabo ɛwɔ mo papa nkyɛn na m'ante no a ɔhwɛ hɛn no ne nkyɛn na ɔnye no kɔe. Ntsi akɔdo nto m'ante no ɔsɛ mo mo papa kɔ hɔ kɔhwɛɛ ntsi ɔkɔe na ɔbɛba ɔbɛkaa kyerɛɛ no dɛ ɛhɔ na Na wo papa no ɔyɛ adwuma bɛn? Ɔkyɛ na ɔyɛ carpenter. Wo papa no ɔyɛ carpenter ni? Mpakyɛ. Oh. Na nkonnwa anaa mpa no, deɛ na na wɔyɛ? Ɔkyerɛ no adwuma bi ɔyɛ, wɔ ɔbɔ dan no sukuu sukuu na adze de na ɔbɔ. Ɔbɔ dan so ne sukuu ne adeɛ, nkonnwa nyinaa wɔyɛ. Oh, kosɛ. Sɔre gyina hɔ, yɛpɛ sɛ yɛhwɛ wo yie. Ebi a wate asɛ na wo maame koraa wosɛ no, fa adeɛ no da w'akyi. Sɔre gyina hɔ na yɛnhwɛ wo figure ne sibi a wo nyinasoɔ teɛ. Momfa no full mfa mma yɛn na obi rehwɛ na ebi koraa na ɔsɛ obi ah ɔmaame so koraa ɛhwɛ a obetumi ahu sɛ ame bɛyi sɛ no. Mm, nkranfoɔ mo mo monhwɛ ababaa yi ma yɛn ne ho ɔfɛ paa hwɛ nanantu ne ho ɔfɛ paa ɛne kyerɛ sɛ anim ahyehyɛ akyire nso kama ɛne wahunu wɔ maame maame wobɛhu maame wate. Florence Ayele Florence Ayele ɛna yɛhwehwɛ no ne ba ni o abusuafoɔ eti bi a wɔ nkran yɛse Ayele no kyerɛ sɛ wɔyɛ ataa ti n'ataa wɔ hɔ anaa n'ataa afiri mu sɛ n'ataa no wɔyɛ bɛrima wɔyɛ ata ti yɛsrɛ mo Florence Ayele nkran ɔkɔɔ Nigeria Nigeria hen kuro bɛɛ so. Ɔwɔ mo website no Oluwa. Beebi a ɔwɔ mu no beebi a ɔwɔ mu no. Nna ɔwɔ do but minyim beebi a ɔmo tsena. Beebi a ɛwɔ woɔ no website no sɛn na yɛatwerɛ? Oluwa midwife. Oluwa midwife. Mm, hɔ na ɔmo wɔ mu hospital. Oluwa midwife. Na Oluwa na Nigeria kuro. Ɔno ntumi nhu no. Ɔno na ɔwɔ birth cert no so. Saa. Mpɔkyɛa no. Ɛmfa birth cert no nto so na yɛn zoom no yɛnhyɛ baabi a wɔn no yɛwoo no no kuro no so no. Ahaa. Ti ebi a Florence waba Ghana, wo ba rehwehwɛ wo na wokae sɛ saa kuro no na wɔ hɔ. Aha, birth cert na ɛda soɔ no. Facebook foɔ mo mmra details no nyinaa wom. Elizabeth Adwoa Nyamekyɛ, ne din nso ɔdɛ. Ɔmaame yɛ Ghanani a ɔkɔtenaa ɛyɛ Alata man mu, ae, Alata, Nigeria man mu. Ɛhɔ na ɔpapa ne no kɔnyem yɛ woo ababaa yi. Ɛna ɔpapa de no baa Ghana. Ɔnim ɔmaame 32 years. Ɔnhunu ɔmaame da. Nti ɛnɛ waba sɛ ɔbɛhwehwɛ ɔmaame. Eti ɛyi ne nea zoom no, ae, Florence Ayele ɛna ɛda soɔ no. Ɛna tribe mfante ɛno deɛ yɛnim dada. Ekuro no ɛyi woso Oluwa meboa. Mpakyane. Oluwa midwife. Mpakyane. Wari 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 ae ɛno wɔ alata man mu. Yɛwɔ ɔwari wɔ hɔ ɔwari mate ɛwɔ Nigeria ne yɛwɔ wari nti Oluwa midwife wari. Ɛwɔ Nigeria nti Florence anaa Florence abusuani biara a wonim Florence Ayele wɔyɛ Nkranni yɛ a ɔkɔ pie mu wɔ Nigeria kɔwoo ba yɛte akora yi de baa Ghana na baatan no nso ɔno nso so up till now wɔn nso so koraa wɔn mɛbisae sɛ wɔn sɛ koraa maame nso koraa ɔkyiri hwɛ o ae baatan deɛ saa bere wɔn nso koraa wɔda a wɔn na Enti ɛyɛɛ website na ɛda Facebook soɔ no. Facebook foɔ mo mmra na mo mmra mmɛhwɛ. Mo nso momfa mo ani mmɛhwɛ mo bi. Ebi a na Nyame ayɛ adom na mo mu bi mo de da biara mo boa yɛn. Ababaa yi nso na yɛde no ato TV no so kama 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 kama. Ɔbaa kama paa. Wohwɛ a wonhyɛ da nhu no yie but physically she's so beautiful. Ne ho ɔfɛ. Ho fɛ yie paa. Ɛnɛ wɔhwehwɛ wɔ maame 32 good years. Na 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 watena hɔ ana 32 years. Afei na abɛhwehwɛ wo maame. Ɔkyerɛ dɛn na mebisa me papa no nua ma obi ase. Tena ase. Tena ase yɛ ho. Aha. Ɔkyerɛ mebisa me papa n'abusuafo no bi a. Obi ase ɔmu nyim biribi afa mo ho. Nti na manyɛ. Dadaada no nti w'abusuafo obiara nso ntu anammɔn biara ɛsɛ yɛboa wo ama woahunu wo maame. Ɔkyerɛ daabi. Ah. Wosoa no nso anyɛ hwee. Na me anim no no ɔyɛ biribi but still wanya wanhu. Obisabisa ya wanhu na ɔyɛ. Oh. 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 Ɛyɛ awerɛhosɛm o. Ɛyɛ awerɛhosɛm o abusuafoɔ. Wowɔ na yɛ asɔ ne mu yie wate. Ɔbabaa wɔ asu a wobisa n'asɛm kora asu nko a ɛna wosu. Bisa n'asɛm asu nko a ɛna wosu. Ɛyɛ awerɛhosɛm, ɛyɛ awerɛhosɛm. Elizabeth Adwoa Nyamekyɛ. Elizabeth Adwoa Nyamekyɛ ɛna yɛne no edi nkɔmɔ no ɛnɛ. Wɔhwehwɛ ne ne maame 32 good years. Ɔmaame ɛwo no walata. Na wo papa sɛ ɛyɛ dɛn na wosɔ saa a wɔte bi tee wo sɛ wɔde wo ba Ghana? Mebisa ɛyi me bra baako a ɔnye no yɛ free no. Ɔse dɛ mo maame dze mo bɔkɔ ntsi ɔmma ɔmmfa no nnkɔ ntsi ɔdze me ba ɔdze me ba no mabɔ. Ntsi ɔkɔɔ dɛ ɔka fa me dɛ ɔnye me kɔ apasar aba ɔnye me kɔtɔ ampasar ntsi no mu na ɔgye me fii. Wo maame hɔ. Ɛhɛn na ɔdze me ba. Mmarima na ɔmo wiawia nkwadaa no bia. Ɔho ɛnɛ wo ba ha ne yɛka wo fa nyɛ adwuma. Ɛnɛ mmarima no ɔne ɔbaa wo a megye me ba megye me ba na ɔde akwadaa no kɔ. Maame, wobɛhu maame wate. Aha a wode program no aba no, ɔbra guest results. Ɔbra dwumadie bie ni ha aba aba soɔ. Problem bie ni ha aba yɛntumi nsɔ ano. Wobɛhu maame. Menhyɛ wo nkɔm but wobɛhu maame. Wate? Florence Ayele, baabi a wɔ biara wo ba na te ano. Sɛ wayɛ ɔbaa mua, baa kama. Yɛ a waware a ɔne ne kunu teɛ. Maame, me me wɔ ɔbaa fɛɛfɛ bi wɔ ha ma me ma wɔn nso akɔ aba na sɛ bi a wahyehyɛ asi soɔ yi ne ho ɔfɛ papapapa ɛyi ɛnyɛ agorɔ ɛnneɛma hmm maame fɛ zia maame awia yi. Mama awia yi deɛ bɔkɔɔ hmm. me ba nfa ne sɛ me step daughter mhm. na nnora wawie school. Nti yɛtwɛn sɛ ne results bɛba na yɛde no akɔ school nti no ɛyɛ a mekɔ store a me ne ne na ɛkɔ nti no ahomnɔpa yi me nɔke ne door no ɛfrɛ ne sɛ ɔngɛte ready na yɛnkɔ me nɔke door na ɔnkasa na mewura ne room hɔnom mewura hɔ na ɔni hɔ mewura washroom hɔ so ɔni hɔnom na mefrɛ ne father ka kyerɛ ne sɛ ah princess ni inside nti ne father ne wura hɔ bɛhwɛ no sɛ wapake ne nneɛma koraa o nti no Yɛ try sɛ yɛbɛfrɛ akwadaa no number, yɛfrɛ akwadaa no ara nso a na ɔde ato busy. Yɛafrɛ ne ne mother ne number ne line no kɔ, ba maame no mpeke. Yɛafrɛ maame no firi anɔpa bɛyɛ 6 o'clock up to at this Ɔyɛ wo time. step daughter. Yes. Wo step daughter no woka wo step ɛkyerɛ sɛ? Me kunu ba. Wo kunu ba. Ne ba a wawo no. Ne ba a wawo no. Ɛna akwadaa no wasesa ne nneɛma. Wasesa ne nneɛma nyinaa afa ne nua ketewa so phone koraa so asan aka ho. What? Sɛdeɛ nti? What happened? Dɛn na moayɛ no? Wɔanyɛ no biribiara, biribiara nsi. Woyɛ sure? Biribiara happen nsi. Eyi asɛm wei de ano ɔden o abusuafoɔ. Asɛm akora ne fɛn sɛ Princess de Akwa. Princess Akwa. Na Prince Lamptey ne ɛhwan? Ɛyɛ ne ne papa. Ɔpapa no. Yɛnkɔ ɛnɛ yɛnkɔ hyɛ ɛyɛ Princess Akwa ababaa yi a ɛnɛ wayerɛ ɔno nso ayera. Wei deɛ so wɔnyera ayɛ o. Wasesa ne nneɛma nti onim baabi a wakɔ. Wadi mfie sɛn? Ɔbɛyɛ 18 years. 18. Princess Akwa, wɔn na ɔda soɔ no. Meba kyan. Wo ba no a wayera na ɛda soɔ no. Meba kyan. Nice girl. Ne ho ɔfɛ paa. Abusuafoɔ mo mmra. Yee, ɛnɛ fie ada awerɛhosɛm nko ara. Ababaa 18 years. Obi kura nkoku nyɛ wo bɔne. Na monim n'adamfo bi a? Daabi, na ɔfiri sukuu baa wɔ fie ɔnkɔ baabiara. Wo se ɛnora? Ɛno anɔpa yi, ɛnora me na me ne yɛ te Trɛdɛ new site hɔ nom. Trɛdɛ? New site. Santase kwan no so. Mepa kyɛn. New site. Ɛna akwadaa no tumi sesa ne nneɛma firi dan mu. Wɔn nko atumi firi hɔ. Wabere a obiara ehu no. Yɛnte hwee. Nti wa mahu sɛ police extract wɔ so na yɛ sɛ moayɛ moayɛ case. Mm, my report, okay. Hey, Facebook foɔ, Adom TV, Pemsan TV, mo mmra na mo mmoa yɛn. Ɛnɛ nnipa mmienu na yɛhwehwɛ wɔnom. Yɛhwehwɛ Ayele, Florence Ayele, ɛyɛ Elizabeth Adwoa Nyamekyɛ maame. Ɛna afei nso so no, nea abɛtwa mu koraa deɛ kyekure yi, ababaa 18 years, osua. Na akora no ɔyɛ, mo nso ɔyɛ mmarima sɛm. Sɛbi, sɛbi, na ɔkɔ sukuu wɔ Pɛkyi. Nti mhm. ɔfiri sukuu ba a ɔhyɛ fie saa ɔnkɔ baabi. Wɔwie SHS. Mpatwan ɔnkɔ baabi a ɔwɔ fie saa. Ebi a me na mekɔ store a me ne ne kɔ. Apart from that ɔnkɔ baabi a. Eti mo susu sɛ deɛ nti na ɛma wɔtu saa anamɔn no. Obiara ntumi nhu. Obiara nnim ade korɔ. Ɔwɔ phone. Me ɔyi so phone. Wofrɛ ne line na na ɔde wato busy. Ɔde wato busy. Mm, ɔpapa so saa ɔfrɛ no a ɔde no ato busy. Ba ne ma da no deɛ yɛfrɛ kɔ ba ɔmpeke. Mm-hmm. Ɔno nso sɛ ɔpapa no nso sɛ ɔnim baabi a ne maame no wɔ ba nso saa mmerɛ maame no atu hɔ. Ba sisi a maame no baabi a ɔte no ɔwɔ 18 years ne 18 years mu a. 18 years. Wɔwie SHS deɛ na ɛsɛ 18 na ɔbɛnya mpa. Mm. Watwa ne ti sɛ yaa. Ah, Anaa wɔwie deɛ wayɛ ne ti. Dabi sɛ yaa. Sɛ yaa. Ɛwɔ ɔfɛ paa. Ai, ewiase mu nsɛm dɔɔso. Ewiase mu nsɛm dɔɔso. Wɔn ara na asesa ne nneɛma. Asesa ne nneɛma nyinaa. Ne nua ketewa deɛ wasesa aka ho. Ne nua ne phone pɛ na ɔfa ka ho. Ne nua ne phone ɛna ɔsa de ka ho. Ti deɛ na ɛba akora yi tiri mu otimi yɛ saa. Ɛdeɛ na wɔpɛ. Princess Akwa, yɛhwehwɛ wo wate? Baabi a woakɔhyɛ biara, w'abusuafoɔ, ɛsɛ wo maame, ɔntumi nna. Ɛne sɛ nnora no anadwo woanna. Ahoma anɔpa yi koraa na yɛhu sɛ ɔnni hɔ. Anɔpa yi a? Adɛn nti a? Mobaa monkɔhwehwɛ no kyerɛ kwan? Sɛ anwummerɛ no, yɛfiri store baeɛ no, mede n'aduane maa no. Nti no time ɛso sɛ ɛwɔ sɛ ɔkɔda ɔkɔdaeɛ, yɛ nso yɛkɔdaeɛ. Nti anɔpa yi na merekɔnwane no sɛ ɔmma no yɛnkɔ store. Baa me yɛkɔe na ɔnni dɛm hɔ, wasesa ne nneɛma nyinaa. Ah! Maame, mo si akora yi wɔnyɛ basabasa. Mm, ɔnyɛ basabasa, baasɛ fie na ɔha adwen kakra. Ɔha adwen sɛ deɛ ɔyɛ deɛ na ɔyɛ. Kyerɛ yɛn mu ma yɛn te aseɛ. Ɛdeɛ maa kyerɛ yɛn mu maame, ma yɛn hunu nea nti a. Ɔha adwen, ɔha adwen kakra nneɛma nketenkete bi. Biribiara nhia no. But anytime biara no, ɔtry sɛ ɔbɛkreti nneɛma na ɔne ne papa yɛyie ne ayi na bi ama kɔ pata. Ɔho. Nti ɔne ne papa no nteaseɛ ni wɔn ntam. Ɔne ne papa no mebaeɛ nyinaa na ɔne ne papa no asɛ ɔmo pere so saa menim. Oh. To wosusu sɛ ɛno nti na ama akwadaa no wafiri fie hɔ saa? Mm, sɛ obi anyɛ ne hwee me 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 ba yɛ deɛ obi anyɛ ne hwee. Ne papa apɛdeɛ apɛdeɛ wɔ ne ntam yi mm-hmm. akwadaa nso nyɛ waa wo sɛbi wo yɛfunu mu ba mm-hmm. na ɔpapa sɛbi wɔn ano ho nsuo ba no wɔn ne pere wɔ fie wɔn sɛ akwadaa n'ani nka hmm. wonyi ni sɛ ɛno nti na akwadaa yi ama watumi atu bata saa. ntumi nkyerɛ me pa. Mo nim n'adamfo biara nso. Nim n'adamfo biara. Hey, asɛm wei deɛ. Obi sɛ Alaska Joe wɔsɛ I don't trust the step mom. Ɔmo sɛ ɔmo ntrust. Oh, ɔnyɛ sɛ ɔmo ntrust me. Problem na sɛ ne father nni ha nti na mempɛ sɛ mɛka issue a me mebɛto yɛ a akɔ akɔfa wei naba. Papa ne nni hɔ. Meka sɛ meka ɛnyɛ sɛ ɔho. Obi anyɛ no hwɛ ne father no wɔ ha ɔbɛka sɛ mayɛ mayɛ no biribi a nka ne father no baeɛ no nka ɔbɛka sɛ bi a mayɛ no biribi anaa sesei so that issue no kora ɛwɔ hɔ no me ne mama kasae meka kyerɛ no. Mm. Okay. Because um, uh, ohun nsɛm nko ara na Facebook for mm. agya yɛn ne wɔn a na edi dwuma no. Wɔsɛ maltreat, ɛmanfoɔ sɛ maltreatment. Nyɛ sure sɛ mo maltreat. Mm. Enti no sɛnea woka apɛdeɛ apɛdeɛ na ɛwɔ ɔne ɔpapa ntam no ɛna bebree no asusu sɛ ɛno nti na ama akora no wafiri fie akora 18 years deɛ ɛde ne hia na ɛwɔ sɛ ɔfiri fie saa fie ɔno nko awa ne dan. Problem kakra a mɛtumi aka no menkɔ deep ba kakra a mɛtumi aka no sɛ me ba ne father no abrabɔ mu no anytime bia na ɔne akwadaa no pere so na mebusaa father no sɛ Ɛdeɛn nti na ɔne akwadaa no. Ɛpere so. Ɛpere so saa. Ɛna ɔse ne ba no baa ne nkyɛn, akwadaa no pɛ sɛ ɔne no da, but ɔntumi nyɛ. What? Yes. Ɔntumi nyɛ. What? Sɛ nsɛm no yɛ deep. Akwadaa 18 years. Papa no nni ha nti na mempɛ sɛ meka. So na ɔntumi nyɛ saa adeɛ no na ama ɛnam so ma mmaa bi a wɔwɔ n'abrabɔ mu. Mmaa no afiri n'abrabɔ mu nti ɔsrɛ me memmoa no. Na saa nneɛma no a akwadaa no mefa no bɛyɛ six years ni yɛware bɛyɛ six years ni. Hey! Maame yɛfrɛ wo sɛ? Yɛfrɛ me Janet. Sister Janet, waka asɛm ama me ho adwiri me. Akora 18 years. Yes, nti ɔka sɛ ne fada no da, ne fada no ka kyerɛ me sɛ ɔda hɔ koraa ne ba no tumi bɛfe n'ano. Wow. What? Akora 18 years. Eti na mebisa wo sɛ akora ne suban te sɛn? Nti no medi kan ne ne fada no so ɛware. Ɛtenaa kakra ansa na yɛware. Nyaboterɛ. Wo deɛ nsɛm no yɛnkɔ mu. Yɛmpa akwalaa no. Ɛno ne hia. Mate. Kɔ nsɛm no emu dɔ. Emu dɔ nti na na mempɛ sɛ mɛka nsɛm bebree wɔ ha without ne fada ne nni ha. Ah, yɛmfa nsi hɔ a. Na Princess Akwa nea wadwane no ɔno ara n'anim baabi a wakɔtɛ. Eti sɛ yɛyɛ a wasesa ne nneɛma fi sɛ wewem aso. Sɛ bi a me hu yi deɛ kyɛ sɛ wokyɛ sɛ wo live good. Eti bɛyɛ dɛ wo bɛ firi fie hɔ kɔyɛ dɛ deɛ na ohia. Ti biribi na ama no afiri fie hɔ. Abusuafoɔ, wo a woahunu Princess Akwa, wasesa ne nneɛma nnora ne nna ahomakye bɛsi nna ahomakye yi, wafiri fie. Ɛsɛ ne step mom, wankɔhwɛ no koraa yɛbɛka sɛ wo na. Mm. Ebi koraa wate aseɛ, wo ba awadeɛ no aseɛ no, hmm. ɛna wabɛpam ɛɛ wɔayi. Ntumi nyɛ saa. Ah, ɔyɛ yɛde bɛhyɛ wo. Nti na kyerɛ sɛ. Nti no, ɛkyerɛ sɛ ɛno no. Ɔsɛ you should look sharp the surname of the father and the girl isn't this okay. Saa akora no surname no yɛ deɛn? Princess Akwa. Ɛna ɔpapa nso de sɛn? Prince Lamte. Prince Lamte. Eti deɛ nti na wɔn surname no nsɛ? Mm, ɛm sɛ akora no baeɛ no ɛbaa ne na akora no wɔ ne mada hɔ. Mm. Sɛ akora no baeɛ no ɛm sɛ ɔde saa din no too no. Ada ɔkɔ ɔmaame hɔ anaa? Ɔmaame wɔ yi? Ɔmaame no frɛ no a ɔmfa. Ɛnna mo mpushi ɔmaame no nhwɛ adeɛ. Mm, sɛ wo nso so wotie wohwɛ yɛn na Princess Akwa no wahunu baabi a monkɔ ɔmaame no so sɛ ɔmaame wɔ Kumase yɛ a ɔwɔ Accra ɔwɔ Accra ayɛ sɛ nkra deɛ obɛtumi akɔ. Abusua sɛdeɛ medii kan kaa no no yɛnhwɛ papa yi deɛ for example hwɛ sɛ ɔrekɔ awareɛ no wanbisa mu oo Wammisa mu na ɔde ne ti akɔ akɔhyɛ aware aware no mu awie. Hwɛ sɛ ɔbaa no na abu barima no. Ɔsɛ ɛdɛ otumi gye sotorɔ ahe. Sɛ saa na ne suban teɛ wɔ mantam hɔ. Ɛna abaatan bi nso yɛ abaatan bɔne. Wɔn na yɛhyɛ yɛn mma no kutupa ma wɔyɛ nneɛma bɔne bi te sɛ sei. Nti mom yɛma yɛn ani nda hɔ wɔ awareɛ mu. Me deɛ me hui deɛ anka bɛɛma na anka ɔbo ɔbaa nso sisi a deɛ ɔbaa no mmom na adane ne ho bɛɛma wadane head wɔ fie wadane etire wɔ fie a ɔno ɔbo bɛɛma no kyɛsɛ ɔde bɛɛma no ayɛ ɔbaa wafa no te sɛ bi a abɔfra bi nso mom yɛnhwɛ yɛn ho yie wɔ ho paa na ɔbaa deɛ wantene wo nsa amfa ammɔ bɛɛma aberɛ a wɔnyɛ wo hwee deɛ Ada, bere a bɛrima no nka wo, woretene wo nsa de abɔ no ayɛ dɛn? Sɛ ɛn, me maame sɛ memfa mmarima bebree. Kɔ so ara na fa mmarima no. Na wofa mmarima no nso, na woapɛ ɛho aduro ɛsiane sɛ ɛ ɛ yareɛ wɔ hɔ. Aane, yareɛ wɔ hɔ paa. Nti wofa mmarima no nyinaa no, na wopɛ ho aduro. Na afei nso wobɛtietie wo maame ano ama ɛɛ w'awareɛ agu deɛ a, daakye bi no, ɔno ara san nso na ɔbɛbɔ ne nsam de adi w'akyi akɔ aka akyerɛ wo sɛ, kɔ na kɔware na wote ne so no, woha no. Woanyini a, ɛwɔ sɛ woyɛ nso ne werɛ afi sɛ ɔno ara na ɛyɛ odwondwondwondwom ma w'awareɛ guiɛ. Nti awofoɔ binom no, monyɛ very careful wɔ yɛn maamenom bi ho. Ɛne abaayewa yi nso deɛ yi a ne step mother yi sii ɛyi ne ne ɛmu ɛmu nsɛm akɔ akɔyɛ bebree ɔdɔfoɔ yɛde feedback bɛba abɛsom mo.